Akoma ejo, oh, I thought I was Nick Kwanwa. Aka wara na ebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby sa na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying rubbers and kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yachaga will be up on a bat to the Samia. You eat up will be up on a bat to the Samia. Yachaga. I be the man in the money, I need Jan in the money. I say, go in the money, I say, more Jan in the money. Winter in the money, I'm still happy in the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The bobo, the best, you sulo biala. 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 You eat up, will be up on the bat to the Samia. Yachaga will be up on the bat to the Samia. You eat up, will be up on the bat to the Samia. Yachaga. I bet the pen and the money, I need Jan and the money. I say, go in the money, I say, more Jan and the money. Winter in the money, I'm still happy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The bobo, the best, you sulo biala. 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 You eat up, will be up on the bat to the Samia. Yachaga will be up on the bat to the Samia. You eat up, will be up on the bat to the Samia. Yachaga will be up on the bat to the Samia. You eat up, will be up on the bat to the Samia. Yachaga. Robert Mesa, goalkeeper number one. The bobo, the best, you sulo biala. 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 You eat up, will be up on the bat to the Samia.
Yachaga will be up on a bus and the Sinapi and a banana. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo bialo. You eat up, will be up on a bus and the Samia. Yachaga will be up on a bus and the Samia. You eat up, will be up on a bus and the Samia. Yachaga. I bet the pain and the money, I need Jan and the money. I say, Kofi the money, I say, Mojan and the money. Winter in the money, and Stevie Nappy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a beshe, you sulo biala. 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 You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga will be up on a bat to the Samia. By a libby, I do mono. Kakalika, so in I saw my one pay. By a libby, I do mono. Kakalika, so in I saw my one pay. Ganu dende, lasta so dende. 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 You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga will be up on a bat to the Samia. You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga. I bet the mail and the money, I need Jan and the money. I say, Kofi the money, I say, Mojan and the money. Winter in the money, and Stevie Nappy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo biala. The boy, a beshe, you sulo bialo. You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga will be up on a bat to the Samia. You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga. I bet the pain and the money, I need Jan and the money. I say, Kofi the money, I say, Mojan and the money. Winter in the money, and Stevie Nappy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a beshe, you sulo biala. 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 You eat up, will be up on a bat to the Samia. Yachaga will be up on a bat to the Samia. Amparampa, ye hiti, ya charge. And now you better bobble, not just say England for they say no better bobble, since you move any package, so she had the Anubabo with you. Yeah, the Anubabo with you, and I said, yeah, I know ye time will be up a banner. Or better than Samiana, and then manager besides Samiano, Samiana, as the actress of Betty Bobo. Ah, very just Sammy as say, yeah, it's an easy better than one. Yes, I'm going to Yania call Sekoto Mojano, so I will be there. And your Nessa Wada. Yeah, he did say him. Hey, I create the equal different lie. What the equal different lies as him with you? Me come back as my surrender men kada. The Virgin Mary. Aye, the Virgin Mary, menka. Okay, and it's ya kway to 7.9 FM yani jeno kwa. And I de eko agopramano so we enya bote. Before ni ya bum dia.
England for the no. Okay, see, Akoma mo nsem dum ade no braso ma kwa wi yi. Matna say Ebremo media Akoma 87.9 FM. Na Blasters for the stadium. Enu ntimi wa medium. Channel so Emma me say Akoma mo nsem dum ade etwaguo ewo Akoma 87.9 FM no sabre ubenya bi asha na Facebook Akoma 87.9 FM. Akoma 87.9 FM. Follow yen, like, comment, no share. Follow, like, comment, and share. Sanso ena YouTube no Akoma 879. Akoma 879. Subscribe na emi notification bell no so nti ebre so you get notified na wa share ama for so etumi enya bi na wonom ahwe bomodia na wonom enhwe Free FM 97.5 ewo Tachiman manager da chehine ene na pan for make us say wonom abiemu ewo Tachiman agia Marco hwe ene se de yeni esi abre no ene ye wo ye dia ne Ghana ye ni ba bia akọ ye ni bibia ye enti ye dia ne Ghana ene ye hitiama yo baba bia obete de samia hwe ya charge ama enti ene ye de se de tie bia no ene ye gina so dendende me pa cho Goliath no wa pa o ye soja ni panyini oso tre Bible say oye bema mu bema ye bibia ni ho a wode ne tache na enye yiye okay wode ne gina enye yiye na so nyame honhom ba ye no ebo kete wo kire ba bia tokuro ne da ama wotumi de ye de wotumi de fa ho say pro wotumi de wura ho say bo ema bema kokroko bema tente gramo bema chenchen he e kan no ma na hwe fom say tum England for it ene ene de bi si da ne bi besie obi besi o si misrompo make you Marco usrompo we you free ho ehun ni ho what I say ya say ye bo 00 kra ye de rade ase ye bodra ye dem ye show mo one price ye dem ye timi de atena no 2 ni mo so kra hey ene ye bubu kra mo de mo nya mo jesi ni fin ye sha etra me madwuma na kwa ko twisoloku ene de nti mebu na nde wo de wo ko nyina say na wo twisoloku ni go ye se ni duru kokobe se ya na wo ma bwaj me so ma ko me pe me so bo ada to for no mo bwaj me so ma ko na me de gira pe ya say ya Ghana na ye wo ya nse ya Ghana ye wo enti ye de ye support nyina ye de ni nyina ma ba bia ye tie ye kuro ani ye say ya ye wom enye easy so be ko World Cup o enye easy so be qualify cry enough from it is nyame wadom na timi kobi ema the whole world obi ehun se Ghana ya babia ye ni monyam shekese ye enti be pamocho mumie nyina ye support de ye wo ye Ghana enti ye wo bia ye fanta o mo achi o mo hye ye yakobi okay yesu ye hye wo mo yesu yakobi enti nyame ye yadom enti anya bia na ne de yedem traffic crossing we ye dan che kra ye be free ye ho ye abetom uniane mi ampa okay it's what na nekwianka Pastor Julius Naba Sikapanso ewa Hasanso and Evangelist Samuel Mensadino and Marcos inti ewie bomodi ase obeka ye ho na ene ye beko na fe ye kwa akodi nkomo wadawroma eya bomodi anetie ne ye na edru pra wose wonso obua na yetumi nya resource ne na nje ba yetumi Free FM 97.5 ewo Tachiman sanso and obi sika information center will drop in odrefe anointed fashion wadi ayeduase won mabiem Raquel Minerals Limited papa area ye twapru se na safo information center so ewo asante mapo
na yɛkɔ Anwunaga junction total filling station ɛwɔ no ɛne mpanimfoɔ ɛwɔ ne adwumayɛfoɔ nyinaa no nso yɛkyia mɔma biem ɛwɔ hɔ na mame nkɔ na me mame nuaba yi akɔ aba ɔba pa me mo akɔ aba no na wo mpɔm te sɛn okay wodin wadama me de Agnes Annan agi free ne ba if you are crying about okay Agnes Annan ɛwia yɛne ne bedi nkɔbɔ na ɛnyɛ ɔno nko yɛbɛsɛ atwa suo na yɛkɔ asuo gya na afei ɛhɔ nso yɛakɔgye nkɔmmɔ yi bi ɛde afiri hɔ aba na mmom no ɛnɛ wia yi mame ɛnka nkyerɛ wo sɛ no anam yɛbisa wɔ asɛm bi o sɛ ɛnɛ nea wode w'abrabɔ yi ɛyɛ no daakye bi will you be proud of ɛnɛ nea woyɛ no nea woyeyɛ wo ho yi wadaworo mu o nneɛma a woyɛ yi bibisa wo sɛ daakye bi no wobɛyɛ proud sɛ wobɛtumi aka akyerɛ wo ma anaa wɔ nananom wo nananka nso ɔmo sɛ hwɛ me na meyɛ sɛ yi o na megyina TikTok na maworɔ mo na mewɔ so metɔ na mewɔ so mentɔma gu hɔ hwɛ mekora mebisa wo meyiyi me ho nneɛma nofo metumi yi ho nyinaa na aka ano no na mede adeɛ atwatwa ano na mede wɔ hɔ na mewɔ so bibisa wo korɔ no yɛ a na wobɔ yi anyɛ biara no daakye bi no wobɛyɛ proud sɛ wobɛka anaa wode bɛsie adeɛ bi a yɛde sie biara no ɛyɛ adeɛ nyɛ nti sɛ daakye no wonyɛ proud sɛ woyɛ saa adeɛ no deɛ mesrɛ wadaworo ma dwene ho mmienu na ɛnɛ yi bɔ mmɔden asɛ wobɛtumi agya yɛ sɛ yɛka ne sɛ yi a yɛnkyerɛ sɛ yɛne a yɛte akonnwa yi so yɛne a mohu yɛ no yɛka saa asɛm no we are holy yɛyɛ saint daabi ebi a na yɛayɛ bi but ɛnɛ yi sɛ yɛdwene kɔ yɛkyi nea yɛyɛɛyɛ a we are not proud of yɛbɛnya aka bi anka nyame asan abɔ yɛ foforɔ na yɛanyɛ saa adeɛ no adatwam nti yɛn ne yɛbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ nne yi wo nso deɛ woyɛ no sɛdeɛ tie bia no daakye nti bi wobɛbua wɔfɔ wobɛka sɛ awurade menya wo foforɔ ankampɛ nso na aka akyi nti bɔ mmɔden ara sɛ wobɛsesa nnɛ na daakye biribi ahantew ɔbrabɔ bi a wobɔɔyɛ ahantew ɛna no ababaawa bi no a no wɔyɛ no basabasa na ne kaa wantie no akyire wɔkɔsesa yɛ o ɛna ɔkɔnya aberanteɛ fɛfɛɛfɛfɛ aberanteɛ nkɔɔdɔ no wɔbɛtumi ahwɛ no ɛna yɛanomfoɔ bi kɔɔyɛ ɛna wɔn kɔyii ne deɛ wɔyɛ ɛyɛ mmerɛ bi a atwa mu a na wɔka saa pepa no wɔn kɔyii yɛ na wɔn de baeɛ ɛna ma bɛrima no hunu sɛ na deɛ wɔyɛ ɔho nie ɛna yɛ saa deɛ a mɛkɔ ɔno bi tena mɛka akyerɛ wo nei obi adwuma abɔ no because of nea nanu bi ɔkɔyɛɛyɛ nsrɛ wo ɛnɛ ɛna wate asɛmpa no dwene ho mmienu na ɛyɛ ne ntɛm firi okay ɔbaage mama ɛnɛ hwan ne hwan na ɛbɔbɔ Ghana ne England wɔ mo ne England yɛ mpa yɛ etuntum sɛ wie na Ghana yɛbɛhyɛ sɛn oh yɛbɛyɛ draw draw no yɛ nail ɛno yɛ draw ɛna one ɛyɛ draw two yɛ draw na ba draw asabu na Mrs. ka wokɔyɛ koraa na wɔn kɔ no wante kogya wɔn mu anka wa na kyɛ sɛ aborɔfo yi wɔn nyinaa tete agu wankɔ bi ɔmo ama me wɔn amfa ama wɔn ayɛ anka de ma wokɔ ɛnka akyire next time okay. Thank you okay yɛrɛ wei deɛ yɛsɛ work and happiness ɔte aseɛ nye biribia na yɛbɛtwe ne twan saa yɛnsɛ bɛwu na ano hwɛ obi lɔya kamakama 26 years sɛ na black time bɔbɔ yɛhyɛ yɛ ho de wɔwu awerɛho titoro bia ne ato bi alright nti awia yi mpakyɛw mɛhɔ na mɛbra afrɛ me sɛ ɔne mu di nkɔmmɔ bi na ɔnni Ghana ha membra na membɛgyina mu ɛmfa mma no ɔne abayewa bi ɛtena kakra na nsika bi kɔdie ne nkyɛn na ɔhwehwɛ mu ahu na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ ne ne di nyinaa nyɛ nokorɛ nti ɔno ne sika na
or expect to say lady no at the man. Okay. But Ochina entry. Tino de Abadam. Okay. Yabeko Braho. Name no Ochire mu chira o kakra. Ekwan ye fa so a ebia. Wone sa baba we ya ye ka no ho asem no. Eba benya enketa hodie ana wo bra ebo mu kakra. Obo mu kakra say ekoye mpenachi kakra. Na lady no ka say ope nyoma aton. No hairdresser. Ti okra sa nyoma ni nyina de bre lady no. Ti scanner ska I was so odema mebra so fan to. Na opeka nti opeka de bi be den ebeso so na watoka na man car na mbasika no so amma ofre na nti obra na ka so opeka nti sa sika no lady ne fan to nti wodi bi baba beso so sika na esen no 35,000 okay no Sunday 25,000 sign at the buy okay na oyo ba wona ne te Ghana dada asa na okwa brichi da bi internet ya na odishia no nti odishia no na ekoye nkomo na chese oba ne be mo hia de but send no mu nyina expect so mu hia o Facebook mana TikTok na na fa one shadanye specific but omu hia internet no so ti nkomo didie ma na ekoye asetena ti asetena ni mu no na chese trust ayeden aba ti o mane no nyoma ton ni ade no so any scanner aba me ba Ghana ti fe scanner to me ho na me peka nso ti me ba na matu no so minimo bi a oton car ni bi metumi edu ni me enya car no so say ni scanner so ti me fe bi nya de me meka ho so ni nipa ni didi car na no nyina na ode de oso de so so e bai oba Ghana car ni e wa hi car ni ho misika wa hi sika nso okay nti ni nuaba no eti ho kakra kire ye na so ye ko konfo no ankasa num na yakwa akwaje asem ni nyina da e de afri ho nti no ne kwa ahoma ne so hello mommy obema na memo akwa ba wi hello mommy daro ma pen ni se wo mpom boko abua asem bay e na ato wo oba bay e na atwi wadie wadawro ma asem no mo ne tofa ma me na emom no me pen kenken tu kenken bibia ma me hunu ye kira ma nti sabre ye tie okwani e ofa so hia no ene ade nyina ma ye hunu mommy we dem da ne afanya mo dia ma me na me kan se mo fu jam when some of them for the intelligence where they are announcement now mommy we dey here somewhere 2022 to 2023 for the dinner and after the Sunday Facebook and I'm holding my news for the Nicosia mommy na idea or the way and next year to 2 or Sunday Ivy nti menene edidi nkoma na komodidi mu edi nkoma kwati na ti anya ya exchange of contact ni menene kasa o frame me freno edi nkoma nti komodidi mu na me frame school na eduma den na oye and also oye business na often top perfumes no necessary so sa salon nti yo mo tonton perfume ni bi o ho di so call Emma or the people port or the people airport or on company for animal and you know that is just the I'm so okay that is not an intention in my country and I'm so okay find business my business is not to almost talk to move and I may be saying the person back home to me to the best and also it's not for the 600 800 depend on how a person is and it's a tier I'm so okay na mbisa sɛ ɛneɛ sɛ yɛka sɛ yɛyɛ business no bi a ɛno saa no deɛ na meyɛ ɛna ɔso ɔno koraa ɔpɛ sɛ nka obɛnya obi saa ne na ayɛ saa business no nti sɛ saa bɛtumi ayɛ possible bi a na me sɛ okay nti mebisa no sɛ nti sɛ kɛɛse no nipa no de ma wɔ sɛ tom a sɛne na bɛtumi de ama nipa no na ɔso ɛno deɛ ɛdipɛnde wɔ nipa no sɛdeɛ ɔbɛyɛ no
It's a little castle of the man. No, it's a bad one. I'm sorry. It is a meditation. No, the Zuli man, I said, you can't say, oh, back to be a man 300 cities. A Yorkin or so, a Yorkin, a Yorkin Quandia. See, the lady didn't come as I could do that. He said, as it's the idea. But then I'm for. And I'm being so worried and I'm not so dead. I'm worried. And I'm so, sir, when you find girl, many to him, and also, what? And I'm so you're sure someone and also worried. I'm so okay. And see, would it be known also on worry and this I mean coming near. The man mentioned number. I'm so okay. And you come up actually, my video as a accepted proposal. And he didn't come up or send a video call now to anytime they were to listen, anytime. On part time on fair, anytime they are with Mr. Manjo. The comedy game where I just know who say, you're coming from Mariam. And I start 7 years at the first perfume. And then first time I'm in a man, but perfume back over to 30. And Tabia, and a map, and your mamma will say more and your many don't and glue, and greatest, and never degree different items. I'm the Edimo Saloon. There would be Pearson done, and need as Madame the Somme in Chase, and Pabois, and Tabia, and I'm this animal in bread. And she ought to, and no catching a what a deal of her or the Maria, no, your saloon body man, or the nurse anyway, the man, or not on a general 3,600. And she a one on her, and they cannot turn for the difference for anything I'm sorry. And she move on that, may person a bad dana. I am so, may talk to it already. And the car I may tell. Now, me dear, but then you put the intimate for some move up or so. Second, I may part or some because this is the clue and a car dealer. I was them. Now, or sounds here, NDC, Intino, our party dying. Mutomoka, any option cast no of them. Into Mahama Batman. Intino Hana or send a cast lady. And or by 4 Volvo cap. Cap hello. And I meet you, pa. And then cap 4x4 because you said the console me come up a bed in so the Mr. Saluka. Either Rita Korea na Sunaka na Lantra. If you one or send a Lantra, ma'am. And then because saying or say 60,000. And I'm so any near my mom will buy and she can my name send the money back. Boom, 60,000. And then my will buy the money. But also, So yet here. yeah, and then my will buy my name send the money back. Now, may you people and swam mobi into the panel or the man 15,000. Next, never you cannot send it as you can swam. And also, okay. And now, the man almost has sent it 15,000 for Cano. And no move on, no offer or the 30,000 or the move 35,000 and many pana. This is a look no talk castle. And the seller number the name of the Breno with the bar. The music can be on hot. So they may or limit your kind of economic service for a bit your kind of John Pound, John Fentia kind of. And she more than there 2 or 3 years time. No, maybe beside the kind of oh no, move so na man say enjoy your stories for last year, September. Last year, September, I'm so. Yami Bagana, Intino, man, see, I was 135,000. See, Hobiano, just keep it. And Yami Bagana, and back, yeah, the local construction project. And of you. I see, the baby Ghana, or catch and say Nipano, and pass now on to see a young guy, pass at the same or cut to go, or fat, to go. I'm going to mean your can say. Pameko garage hɔ twin time. Pameko ni letter no plan so ni kunu no na twin time. Nti me na kasa si. Na say ba dia on fa me sika ne ma me ba. Nti sɛ ndi odo bi ma
That's I say. Or Bonutia, no, or catch them say, Sicano, or Benji, Madiam, so when you're no abitia, Musicana, and I remember, maybe I know no shame said by November, Mr. Beckham Sika. November, Nantefe, December, Mantefe, January, so date, Mantefe. Kasa ne ne nyamu so enema no kwa me be Ghana na na enema ko so e be du Ghana me free Ghana so na enema ne be kan sa enema pa yes na me de ba na 100 pieces na me ba ko 100 no ofe go to the economy ba na so omo jira mu be 23 or so say if we so no so okay no problem and no ya me go to do for nothing because the fish so me no be the lower and akwaji and no nso a nse ho hwe enema me dia bra ni na die no a me nya tika bia wo ena secondary wo so wonware awo kum ani hukumeti o ka sem so te dan so ma na o ja ware no court ka kire ne se ni kuru se onko rent dan ma one ne ma no no mo tire nti ono ni kuru rent dan ne ma no o dan so ma ni investigation ye so oboa oni ni kuru leti e wo da kuma lafia oni ni kuru ti da kuma lafia but to see ono si we ja ware mene ne ma me kasa ne ma me ti confirm me see the bari ni kuru mene ne stepfather wu late last year the stepfather nju ji mu say na you continue ka me ba Ghana ko mu kira nka me na asa me le ka me ho aso nti me ye investigation me hwe hawa o ye ne ne na mso dey nti ne ba manko me ti wokra asewo ya me ken let's sister penny nso di adanso olukuru this is package di adanso olukuru me ma me di adanso olukuru let's papa so olukuru adanfo si ya adanfo a na enema no ba o timi di kwa shop ni plan so no before no so sa no na me ne kasa na me di ni hin ma yi se me no kasa yi adanfo no kwa no okoto ni no for no ne e o problem se me no kasa intermediate me ni tenten ani ni titia je me hwa no say the speaker na meje ita adodi lo no me ni speaker about 65,000 because that's enema me dey buy na na a house can 7 na can in Dubai a house 7,000 dirham 7,000 dirhams no is about 30,000 Ghana cedis. It's about 30,000 Ghana cedis. That time sika physical cash almost enema 15,000 Ghana cedis. And so enema no apart from that enema be 3 times the so many in kasa many person be guna worry because there are some things I mean person meka because and na effort so na buy no hu in so pensa say obetwa metumi achechi ma nikunu so beti na wa na to hu di obeyen because ne ma me na be so nikunu ne sister penny so nikunu ne papa me stepfather so nikunu obi atwi na dinti ma me se ne ba ni kunu ye pe obi atwi no adinti stepfather se ne ba ni kunu ye pe obi atwi no adinti nua ani adamfo nua se ne nua ni kunu so ahunu nti we di opa no wanya no o se wo kunu se yanka Mr. Ferguson wo kunu se yanka ja wo pese bibia ya jo na be mayi ntie na ko ye ni kude nanka wa balance musika ama na dabre ya wa twetwe ya ba bedru atwetan mi hoi de ene ase ne ya wa pa na obenyu a wade de beguti ha ho ne akoso nyina aka na wade de enti Mr. Ferguson ma me kakra bi na mesan aba ho na fe ma bebi sa akohya ya hodo na yetimi atete nsem no bi asie enti producer so ma na fe me ko doctor ho mi wi amene Mr. Ferguson abeto aso doc Marco and then they wash your yesi. Yeah, my say. Can you copy your fat up? No, I was South Africa. Ni so akwesi yesi. Ono so asebi. An. Baby. Now you South Africa. South African verse, South Africa from best support verse. And the boka just go back. Best support verse no. Boy. Yeah, Marco. But be on what here for. Sabi Dr. Grofa Tracy maka kra before ti opom ne ho asem. Grofa yi mo jedura e di aka se kuku.
any a dread friend is into xylem, xyloides, a fry mojadro. I am mojadros from Combe be open madribia, what does support the Fedrium. A dream what does ye be obissin any subrino. The one we are see tried home. One as I say and 10. Unya grow from mojadronomian and the side is brain a cock. Obis one I take a crave and knock on my body peri. One and a yamashino. Onum grow from mojadrono and a sow how we in our cock. Obisa honam yaw ahotutuo sasaboro ne honam nyinaa twetwe no na chidompe na chikase na chiribremo ne to ase twetwe no ne kase mu oje de gogoro onya agrofan magyadro na onya agrofan ointment di twetwe no ene yaw ne nyinaa kɔ obisa duru anadwo a obi ede hwa nkromo no ono de ontimi na obi kɔtɔ ha ne wamina betɔ ha onya agrofan magyadro no ye nyame adom ene ade achi a dise bɛbɔ ne prum nyane no asa no sɔre obisa aduane si hɔ a wɔde ne nsa bɛwɔ mu saa wɔntimi ne di onya grofa magyadro no ɛnɛ wodi saa gye ntumu obi di ɔse mpɔmpɔ na ɛbɔ no na ɛpai na ɛbɔ no na ɛpai ɔnom grofa magyadro no ɛnɛ mpɔmpɔ ne nyinaa hwete obi di ɔso odware wie a yesu ɔkɔpa afe na ɔde adwe ne ho onya grofa magyadro no yɛ no ɛna ahohene ne nyinaa kɔ na ne deɛ bɛtɔm anaa deɛ bɛtwam ama grofa magyadro no ɛnsotɔ obedu pharmacy na aka miru ne si shop hɔ herbal shop na aka baako na emu obebi oba bia bag im de grofa hyem ɛyɛ menstrual disorders nsɛbom haw deɛ mfie du no ontimi mu ne nsa ɔnom grofa magyadro mo gyanaba deɛ ba na ɔte yaw menstrual pains obi sɛ aka na wɔtwe enenum amana bu ne nsa no ɔbɛti pains ɔbɛbɔ ne nsa no saa akɔpem sɛ mogya no bɛba onya grofa magyadro no yɛ no enne yaw no wɔnti bie ba no anhwe yɛ kura na ne ho yɛ asɛe ɔnom grofa magyadro no a bibia bɛyɛ kama obi sɛ ne deɛ ne ba tot enne ba ɔkyerɛ na atwa nansa na asan ba ɔnom grofa magyadro no sɛ nyame adom bosome ne so a nanso kama na bibia yɛ kama obi sɛ ne deɛ ne ba clot ani tuntum ɔnom grofa magyadro no nyame adom enne kama na ne deɛ bɛtom ama enne yɛ nua ma no frɛ me Dr. Mensis ɛne sɛ obi sɛ wɔ family planning na wie afinie ɔhwɛ ne mogya ne emma ɔnom grofa magyadro no ebogya na ba obi si wa pa wonya awo ya abɔ no obi kura de oso wonya baako ne baako na chiri mfie du baako ni ntime nwo na obi ka kyerɛ ne sɛ kodum grofa magyadro no efi so wate sɛ doctor ka sɛ yakopɔn wa ama oba bi abonini na emom oba wa hwɛ o masisi a awo betimi abɔ ɔde osia yoyo kopɛ grofa magyadro ne nome ene ebada ne naso ene oba bi afafuro ɛno ti sɛ otie radio no agye number no wo hwɛ TV no a na do phone atwa ma frɛ me TV no sɛ de bɛyɛ a okɔ pharmacy a ombre grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 mako na danse aba na nche bibiri ba sɛ doc yɛ hɔ a ne nsa ne na tititi wobɛbo dawuro wa fidie so na mkɔpɛ bi toy me nsa no me na tititi na gyae doc ɛde ne wo adure mu na deɛ ne kɔfa saa wɔ ha we ba ɛno ti dada bia ba ma akɔ so afidie so a ne ya to ebo ase akyerɛkyerɛ obu sɛ ɛyɛ so anum grofa magyadro no ama wo nsa no na ayɛ tititi ɛkɔ ma akɔ yarebɔne na saa yare yɛ mu no nti ya to ndini ananse yɛ nyinaa anim saa ananse asɛm bia so yɛ ananse sɛm yɛmfa nya asɛm doctor for kyerɛ sɛ ansa na bɛm sɛ wo nsa ana wo na ayɛ tititi no na srade bɔne na ɛfrɛ no cholesterol no ma akɔ wadi kan wura mu 15 to 20 years nti wadi wa na te na ho yare yɛ de ba ndia doctor for na to ndini silent killers silent killers which is yare yɛ betimi akum pofiri mu a okura oni da ho so ebi ne pressure heart attack stroke na bisa doctor bia sɛ deɛ na kɔfa saa yɛ how we ba no bɛka kyerɛ wa ne sɛ srade bɔne ni wura mu a ɛsan fom kɔwura untiri bi yɛ friend actually saa entiri actually na doctor for kyerɛ sɛ eni kwan sɛ bibia fam ka emogya nipadua na no awie de ama akoma pompi akɔ nipadua na kwa nyinaa ni mogya no kwa wɔkɔ so ne ɔno kwa na ɛkɔ enuane a wadidi nipadua na twetwe na ɛfrɛ ne nutrients mframa a wahomedi nipadua na so ne so na ɛfrɛ ne oxygen no na ɛfrɛ mogya yi na pompi akɔ nipadua na kwa nyinaa sɛ de bɛyɛ a nipadua no bɛgrow fine na nyame anya wadom na sradeɛ kɔwura saa ntiri mu a ntiri ntokura de tam sɛ mpanie ntokuro na sradeɛ akɔ de dam basa ma mogya ne ntimi ni aporo yie ɛno nti duru saa no a doctor for to the dini low density lipoprotein na kyerɛ mogya ne ntimi ni aporo wɔ nipadua no nti ateti beto nipadua no so
Inti kokobo a woni padua na ebo ama ho se yare boni di woni mo ka eni se be ho se won sa eni wona yo tititi no woni padua na kasa kyerɛw se emu wani ngoso fi se obu wani guso a be aba yare kase fred atherosclerosis na fede srade na akantiri mu entimi nko eduru sabre na ayeden fi se mframano na efe oxygen na wo se ekowa dwim eni wadwin ko di dwuma no entimi nnu ntam ti duru ho a de ba se adwen no cells no start se ewu ti mako de so wani wano wonsa wonan ewu a na wo ha kase aba pressure timbetu ani so if you said nam se mogya ntimi ni apro ye nti e wo se akoma de ahode fufuro ne pia mogya no ti saa overspeed no ana pressure no betu ama pressure betu ani so so what pen ya wano timi chia wonsa dompe mu ne da ho adentia cells na wu eni obi tia fom a aso tia fom so wonte hwe obi so woda anadwo a asi asoja agu ne ho nam nyina ahyehye no obi so wotra fa akoche na ogyina fa akoche da ne nasi pija ma ko obi so wontimi nsiri trase fi so siri trase asi na ni eye agu fom na ne tifa edwade ga yesi no ngofo magedro no na nyi saa srade mfiri nipadua no nyi saa kakra na srade no foro wosoro koduru adwene ni ntiri na adwene ni ntiri pipe doctors wanya stroke ma ko agya okra na saa ko ato dem ni bisi ehu se wutimi koba enne kra na tisen na yare akon ato wo ngofo magedro no se de bebeboa ayi saa srade afiri nipadua no nyi saa dakro tewo unka bi nhemu ho dodo obekọ hospital doctor be catch us enne ade bi wo mu efre ni sodium kosro tinchine yetua wo cholesterol level ni kosro tinamono anwame ni biem o sugar level ni kosro nti asikyire me ni biem wo ye be ma odu sa gyina bre ya na chese lock no de yenya de ato be ma so no go for magedro no if is a dro bi wo mu efre ni zintoxyloides eboa yi srade efre ni paduanum na kokoo ni so aboa ma mogya di afusa na eye wo go for magedro no a esiesi oni padua no e ma oni padua no ye kama nyame adom ye de ni nku nwanwaso bi aba ya tu dini grofine ointment hunam bebi ye wo ya wo sasabro na wo si beku no wa kire dompe wa kire kasai wa kire bremo wo to ase twetwen wo sasabro no wonu grofine magedro no abibia ba kama wonu magedro no na do ointment ni twetwi emema no so ye ba ye ka kire se bema wo bema no nye dompe ni shem ye ntirintiri ene mogya fam tin go fam magedro no ne mogya mfa ntirim ye se de be ya wo hia obema na obegye oso adre nti grofine nti emma to ye din Dr. Mensis de mfie du no omu ne nsa ma ko wonom yaba de ba na oti ya wonti ya obiem de ba na yi clot ene ni nyina afiri ho why your family plan na wie na otwe mogya ni na emma wadura ni grofine magedro no ba bi eto andro bia se ye pharmacy herbal shop drugstores yan kasa se wo kasa na ma eto andro no wuhia kai a ana drugstore pharmacy saa nro mienu nyina bi wom eye grofine ene ointment no nemom se open dodo mu atu aton na wa Asante region ha Kumasi a yesi akotafo PFA pharmacy open 1000 cartons ubenya ma Missy Heba Emrom Angelus Omrom Apidanko Omrom Colin Ako Ashtown Bezerico Okewo Tinate Sofulai Pure Live Boakwa How me was of Pole Saxeba Potassium Blockhouse ene ne so patase wa Costa Pharmacy Pampaso yellow and orange omukom smart heba oboase Santiago wo nkramam akwo kanshi drug lane Angel Heba Halos repass omina benya go for magedro no and ointment no achama afo monko Ekus Pharmacy House of Drug Widama obenya nwe bi ato nkoko hillside ona for the Isaac drugstore ana anti Akoma obenya bi Sunya Kapeba Mosaic Greenlight obenya bi wo ho Tachiman Ebido Depot obenya bi Rekum Dr. Clement, main station no go find ho. Takwadi Prisia was a bidofie. Takwadi crisis the answer when a friend approaching cracker. Kufori Gaussen Pharmacy, Ubenya Grow from Majadron Miato. Mankasim Associate Station, Jeffo, Ubenyabi, Formation Center ho. Wa Ubruni and 1000 Pharmacy, Tamale Pike Gombila, Udu Boga Sister Coast, Provision Store, Ubenya Grow from Majadron Miato. Baby a turn drobia, Ubenya Grow from Majadron Miato. Nutia Catchrow, so won sa. Eno na yo tititi menka se ya nanse na chew no begyaw no de yare kese na ebrew nunum grofo magedro no efise e magedro a wonum a etimi siesio ma oni pedua na ekama yen ya num grofo magedro no agye yen ne de ointment na twitwi ama ye ya oni nyina akwere de ye ka grofo a enye so agi so ani se it makes you grow fine nyamika obi bia won da se ne ye bese aba ne abetoa ye di suane so Medase Papa Doctor 0244596532
0244596532 bomodia se obefre Dr. Grofine Sisia na ye watumi ene na di nkomo aha eya akoma 87.9 FM na fe onua TV akoma mu nsem dwumadie no eno a ena wo hwe na wutie na ye ne ye nua bema na ye bu afegese na edi nkomo no ansa na ye ne Dr. Eba betwa so wo apomudin mu ye besa yakwa ahoma no so na ye ne nua bema no akoto so atwetwe ne nkomo no kwa se ye ko break no na waka ne nsem nyina wie nti akase ye bebisa no questions ahodo na ate se watumi achechire ye mu nana wo so okay nana meti ni ya na wo se ababawa no woni no ehia ye wo henefa Facebook okay Facebook wono mudi nkomo be abosome san ansana wani baji ne ho na wode epasamato nanimu Reading commercial, baby, I was assuming you the call in reading commercial because that time only make okay. Enti before a wo ba bese ne pe no na mudi normal nkomo eye den na unya rehemu woni mu like ukodo no na ne nkomodie mu te san esen na no osikasa edien na ekọ e ma wo beti hwe ni dom sa Oyo be a okasa no say oye very matured person na oba ne background ewo secondary school Bridges. And see, sometimes I do know him as an ban or hawk the front man and then the money. And the man there from us only on worry. But the joy is 7 years ago. But said your all customers said your customer in the business as well be and it's a Juma and so. And see, little Yarish, you do them. Said your customer said because sometimes or for the macra or fail or for your business or fail everything or fail to my okay ya wo ma wo ne ma wo school mu nyina akasa ye ma nkra ne nso e ma wo ne se wo mo maame ne wo mo papa gya wade no much down so much. Omo my minute down so much. wo mo ye nkran wo mo ye nkran fo ana asante fo ana fante fo asante bono because ne maame me no kasa ne maame pa okuma so kwa asem mo na wo ne maame da ne maame me ba Ghana no na every investigation na me nti na nka maame no percent am ba Ghana nka me me a omo ko e okuma se na nka me me chia omo but it's unfortunate say me be ba na maame no so ne baba kwa wo yuki a maame no ko nti na ne papa de o Ghana ko but papa no essence ne ni me bi me ka asem ne me because me na me mpese me kwa kwa pasinya ka na me pese me am me ka ko me ja ka nti man ko se me kwa kwa tia papa no kra papa no na ka show say ne maame ko UK ana say wan na kai wa na onim ono ba na ka tia me se ne maame ni ya ba kwa wo nti ne maame ko kwa kwa no sabre ya wode awu ani wo nsusu say no kra na ya tro e bia no mpese oba ye no behu o maame. There's a lot of things a man need to say. Yeah, me yaza. Sana me. Enti sabre na mudi nkomo no ose adwuma ben e no ye. Adwuma no so no otunton. E feels no. Na me ni mari si ma bi na. Na ne se tapani no so a on so ka se oni kunu no. One no so wo salon e wo Accra. Otunton perfumes na no o ma wu ni e wo shop. Ana say bia wo di gu adem no de nam offices. On the good adem the offices on the call tema port on the call airport on the call residential areas no Accra. And on the video come am me fu Enti afa de na wo na wo de perfumes no every ho ebre no say on ton. Yes. Na fi the agreement for call any say or not say me say perfume no. Or not to meet on the 600, 800. And I'm saying okay, and maybe the bar, but I could be able to manage 200 cities. So not one they also be any on India. Because all for me money transportation in Tino. So corner for 1,000 no, say it's about 200 cities.
Okay. Enti say ye perfumes no everywhere. Now we sign at the near my fufro bika ho brand no anasa won ton. Near my mpadeɛ and the jeans ɛne mpadeɛ ne mpaboa ne chains ɛne deɛ maa de mode bɔ ɔmo hwim no yɛfrɛ no yɛfrɛ no sɛ dɔm de bɔ ɔmo hwim ne Mahunu asomadeɛ de boy ya hwene mu ne yasumu no. aha ne nyinaa bi chains nyinaa bi ka ho mpaboa ka ho mpadeɛ ka ho a lot of things ɛne deɛ ɔmo hyɛ mo nsa ne deɛ ɔmo de mo sɛ machine bi wɔ ɔmo hyɛ mo Ya nsa di deɛ ɔmo de shemu shape na na wo. aban no nyinaa bi ka ho. Okay. Enti eno nso no saa niema no na wo de brand no say perfumes ne de o me ye hunu say me de ma 200. Enti wo se wutimi to mbi 600 eno de ha me. Enti eno de ye wi o na entade no nso oton a na ebi a wate ne profits no de aka no asan ama ne wa na asesen enhyehyɛ ye no net sen. Then nsɛsɛɛ na wɔ ho no sɛ ntadeɛ no ebi a meme fa wɔ ha a na ma convert akɔ Ghana sɛm sɛ wei a mefa ebi a atade bɛ bɛyɛ 600 cedis mede sika mede tɔɔ wɔ ha no wode kɔ Ghana sɛm bɛyɛ ebi a 60 cedis na sɛ ebi okay ɛnna wobɛtumi atɔn no bɛyɛ 100 cedis ɛnti sɛ 100 wotumi tɔn more than 100 cedis ɛno nso yɛ wɔwɔ asɛm but me in all no na mayɛ ma sɛ ɔno deɛ ɔtɔn no nyina because of car na mepɛ nti no I don't ask anything na ɔmfa saa sika no bi ma ne sister ne kunu ɔtɔn car so de bɛyɛ a ne nsa mpɛ sika foforɔ sɛ mede bɛtɔ car because nneɛma no a yɛba no saa sika no is enough to buy the car. Enti wadama oni no sa business ya for efie say na aboso me say. Well, last nneɛma ɛbaa yɛ a mamfa di ma ama no a ɛbɛduru Ghana last I think September. That's the last nneɛma ɛbaa yɛ a mamfa di ama last year September yeah. Ena enema no so na wo de ba ne sen ebi aboso me miensa aboso me miensa aboso me mienu anasa sen. Ebi wɔ hɔ a metumi mede ma plane ebi back I remember say back ɛfa plane nti ɛno deɛ mesɛ ebi a mesɛnde ne na the next day na ɔnka kare ebi nso wɔ hɔ yɛ 1 month rules na abɛduru but most of the times no deɛ fa nsuo so no ɛna ne ɛba mmɔ ɛno sɛ yɛfa nsuo so ne ba 3 times or so yeah. Okay, etifo nti first one for post office ɛmɛ post nti ɛno nso ɛbɛdu ntɛm. Okay, mama etifo hunu sɛ enema no nea wɔde ba yɛ nyinaa wɔ ha yɛde begugu so ebinom wɔ ha yɛde begugu so na kyɛ sɛ ama wɔn so watumi ahwɛ bie no wahunu sɛ asɛm a wɔka no ɛnyɛ sɛ ebi ababaawa na twe na die nti ɛna wɔde yi a wɔkeka nea wɔka na emom no ɛyɛ asɛm trodo na sɛ yɛhwɛ nneɛma a wɔde ba ne adeade ne nyinaa akɔgyina communication mudi nkɔmmɔ paa na wɔka sɛ etu de bi wɔ hɔ a mudi nkɔmmɔ anadwo nyinaa yɛ video call meboa. Yo, na ɛna abere bia nso da korokora ni hɔ a yɛbɛka sɛ mo ani nkɔmmɔ. Yɛdi nkɔmmɔ almost every day and night. Almost every. Anadwo deɛ no ɛyɛ ana bɛɛ wohwɛ Ghana time a ɛyɛ ana abɔ bɛɛ sɛn. Sometimes no before no na before night shift no yɛbɔ 12 a.m. ɛwɔ ha Ghana 8. That time we look at the nkɔmmɔ ma me ma po adwuma ɔte dɛ bi a me po adwuma 5 a.m. nyina me ntia so so bi. Ɛdira sɛ saa time na Ghana so bɛyɛ 12. It means you go ma ɛbɔ Ghana bɛyɛ 12 to 1. Okay, mibisa sɛ kyerɛ sɛ ɔbaa wɔwɔ kunu ɛbɛyɛ den sɛ anadwo saa no wɔbɛtumi ne wadi nkɔmmɔ a video call wabra ne kunu wɔ hɔ ɛhɔ no kyerɛ ma adwene kakra ɛhɔ na mepɛ mente aseɛ no ɛhɔ na mente aseɛ no ɛhɔ na mente aseɛ because ɔne ne di nkɔmmɔ anadwo ɔne ne di nkɔmmɔ day time. I remember say last time because now me ɔne me di afɔ so di nkɔmmɔ ɛna obi bɔ kunu nti mete sɛ ɔka kyerɛ ne ma ntɛ mo papa na ɛda nti me bisa sɛ na sɛ wokunu ne ɔne lɛti ɔse ɔka kyerɛ me sɛ
ɔde nneɛma na ɛbrɛ ɔmo no wasa. I see. Na mame nhwɛ ne sɛ yi o. Ɛbrɛ a wɔka kyerɛw sɛ wɔne ne kunu agyae awareɛ bɛyɛ 7 years no. Mudi nkɔmmɔ no kɔduru baabi a bi otumi ka asɛm kurukura no ɔyɛ adwuma sɛ da. Ɔka kyerɛ me sɛ ne kunu ɛyɛ adwuma, ne kunu tontɔn singlet ne bedsheet ɛwɔ ɔkanhyi. Abɛ na ɔmo ware no. Mebisa sɛ kyerɛ sɛ bi a wɔbɛtumi aka ne kunu adwuma a wɔyɛ ne yɛhunu sɛ bi a na ne kunu ɛtae wɔ 9 shift ti anadwo na wɔbɛtumi ne wadi nkɔmmɔ wɔbɛtumi aka saa sɛ ɔne n'agyae na ɔyɛ adwuma sɛ bata bi a na ɔmo wɔ hɔ. Mebisa. Ɔkanhyi deɛ because that night na ɔmo afɔ adwuma because ɔkanhyi night saa time deɛ ɔkanhyi market deɛ na ɔmo afɔ. Okay. Time a ɔne biribi mo bi a na ɛnanso night deɛ ɔkanhyi because aka hɔ na mo kyɛn Medase wɔ hɔ na mebisa because I was a mebisa. Ɔbaa ne bɛrima yɛ a wɔn long distance relationship deɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ ɛtwerɛ bi a yɛtumi yaa na agya yɛde release stress kakra body no be firewood o ɛmfa wɔn sɛ wowɔ akyiri no ɔno nso wɔ ha ɛne yɛtumi si mepatwo wɔ wɔn nsɔme ha saa video call no ne bi bɛ mu anaa. Well. Menim sɛ ɔbɛsere nanso ɔwɔ sɛ mbisa because yɛn nso yɛhia bibi yɛsɛ ɛpono bi safoa bibie pono bi ano nti na no nso no ebetumi ama yɛhunu ni a baabi a yɛn nso investigations na bɛyɛ afa wada ama. Oh, hello. Okay, nti some ha video call wurɔwurɔ ho puto fɛkyerɛ ɛne saa nneɛma no ne bi kɔ so. Well, not all the time, but I remember say almost 2 times this I could be the terms. So na yɛ anadwo. I don't know area. Na ɛyɛ area no ɔwɔ fie. I see. Okay. Asɛm o. Enti yɛnhwɛ saa nneɛma wei nyinaa no akyiri na wode brɛ no kora no onya profits kakra ɛwɔ ɛho no. Etu de bi a daddy ɔmema no pɛ osika agye di asa daddy baby wɔhunu wo ba no wo school no say ni say na akɔhoma kakra so ba. Me ba to ba ne di me kasa me ye bi ana me ba. I guess the name of bread now. I'm not to me requesting him maybe to say, yeah, oh, that yeah, what you make us all pay a family say, or pay Jenny, the man, Padi, it's me at the son of the yeah. Okay. And see, young share a bra wo ba Ghana no, no. Yes, I'm talking to Oban. I see. Oh, yes. Na emuwa no ọba ahụ wɔ fie ana hotel na akɔ tena ɛyɛ kakra no ana hefa. Me ba ta man tra hotel na wɔ fie nti efie na ɔba ayɛ. Yeah. Yes, ọba no fie. And Thursday ne kwa me do airport no. Ɔne madam for no. Kwa meeting no airport. From then, ɔne me ɛkɔ fie. Na baby a wasre no de ese de na kata so no mehia yi se de no na fa no bre me. Well, just that day no piano one coffee Oda won chen ma de chen yes dum ne phone na adwo no the thing good so na me experience with bibi a combine say say owo different SIM card a obi enim enti through that time no the SIM card ni shema unya ko bia na waka say bi obi kra free and now I was watching so me to this apartment who did also that night na sa na adwo no de eniema koso. Hey,
I wish I with you. So I wish I with you. That it's where the man in your it's a man. Because when we didn't say ye bisasano, ebe ye me wan say oba owo kunu. Well, say bibi to be said there. But say oba owo kunu no ogege be madie. Ene ma bi owo aya na eden kakra so oba ye ni titiriu. Say wo beba Ghana. Na wone na danfo beba be hia wo. Na wo san ni wako fie. Akwa dama de ache. Eye weird. Until ma me bisa asa no ntino eno no say ye hunu mu yi a ye be hunu say okay. Ebia na sa bre no. Na wa ware de ebia no oni ni kru wo problem. Enti no omo baby any problem. Or crowd of fear so on down for the na on and you couldn't in the down for enti sanya ma ye keke nyina betumi aba say eye okunu eyire maame ni abusua ni nyina na ahyada yesa na Okune I need to give person aware because I don't think the benefit be able to man is fine say on the way. But the bush of all of them are aware because them are make confirm say this stepfather make confirm this is the school that confirm and I talked to the man before. The man know what number especially the man number from ya beji o maame a number ya beji na dan foro kra no say ne number no wo kra nkwa ke beji na ne sister no so na oni ne di nkomo exactly inti ya beji wonu nyina numbers no ya beji obi ya number ne ya ka kire omo say wo mo hwe ye ne a me pa cho ye ne nana ya bo a ifagas edi be pa na odi nimu wo nana ya bo enu nti maame akua tutu wa wadawroma nana yebo a ene ne di nkomo me pa chawo enye ya nana yebo a munim no ewo social media enye ono a we ye nana yebo a wa amanane edi ne se enti tutu wa menim se sabre wutie me wadawroma wonu abusua no moma motonsa na babia aba bedro yi dia sister wanye niema wanu as ohu be kire we no enye me pe video call but me picture ena me de be ma eno de yenu se eye amokotam wo bi picture na mo de ama no we de video call wom ne nyina echi nso wasan ba wo man Ghana mu esan ne no ehia woni wo ehia nti woni mu wo fili gadochi woni na menie wotete no kase kokko tuntum ohwene tiatia na se tare wa unu susu na nketenkete wo muma wa anase woni muma je say wonim wonu pasu se de wusitiye enti we no in no lie mo beka say no obi na afam picture na odi akwa akwaji obi sika die sister tutu wa no be lie enti mame wa dawroma wono mame ni abusua no munya ne ntentem enti sa wo man Ghana so na so me ka me kire wo munkom minim sa wo hwe me unkom wonu abusuafo no munkom be ma de sister wayi na kuma mu de ama odo wo so do no ena mo yoyo mo ne ma but emfa wa adwene bi ti obi nkogine sikani obeku ato atwere me de wanya broken heart me ba pepa wani wa mu nisuo me ba wo besu akere me wanya broken heart wo sister na to ne ho fefefe no ene ma no otonto ana nkanye yie wo won de perfume no woton wa nkanye yie wo no mu de mu nhia wo ba bia na kyese mabudo ama no say wo sister na edi akodi ako wo sister na ekọ no wo ba won de wo chiri perfume ton Ferguson me ba sisi a wate ni abeto so na me tutu me keka bi akere pa adwuma de me ya ma na so me keka bi akere ba ye ka ba enye dede kwa anedin bi anamra ni bi ne yese ho da bi menwene ne saa odwene ne saa wanwe ya wo beda fia ma ya de asai wuti din ba na na ye no ma eha nipadua no ana saa din etutu afiri nipadua nim
titi obi a wɔn kasa ɛne nnompe mu ɛnyaleɛ a ɛtete no ɛha no adane kɔdaa na osu awerɛhoɔ adwadwoɔ ɛne sikahyeɛ ɛde aba n'abrabɔ mu ɛno ana Dr. Bansi ɛna awia yi dane dan nyinaa sɛ Nyankopɔn yɛ adom na ɛbɛna dadura yɛ no medi nkɔmmɔ ɛnkyerɛkyerɛ wo nneɛma bi mu bɔ so nkyerɛ wo yadeɛ no na afei fatu Amerika na fatu anamɔn na afei ani kyerɛ Dr. Ban hɔ na afei yɛnhwɛ wo mfa haban ɛne nubra a yɛde yɛ adwuma wɔ yɛmfa bi nkeka nipadua no ɛma ahotɔ ɛne fa ahodie ne asomdwe ɛnyɛ nipadua no ne dia enti gye number no mprempren a yɛdi nkɔmmɔ yi hunu sɛ ɛmɛra ne ni wɔ yɛn enti number no ne behia sɛ wɔbɛfa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛsɔre kɔ a deɛ yɛntumi anka deɛ yɛka yɛ deɛ wopɛ sɛ wonya ho adwenkyerɛ bi busa no ofrɛ saa number na ne yɛne wadi nkɔmmɔ na afei yɛn nso yɛne wakasa ama wo nso wanya wo nte aseɛ ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 34 82 0244 08 3482 Dr. Ban wo Kumasi Atonsu Agogo Aban Hospital in the Chi ana Dr. Ban edini juma afe enkranso ye was Painters Road 18 Junction and na awia ya yedi nkomo Dr. Ban be pie enkran echira nopa enti omo abusa hwehwe na kyeni nyina no Nyankopon ya adom a wo nkran ho echira efiri kyira kokopem ne memenda so no ubetumi ahia echamfo Ban Dr. Nankasa ewo nkran temamam ho ama won so ne nakodi nkomo awia yedi nkomo ne ye ka kyerɛ wo sɛ empanimfo akanda bia sɛ abaso baa sɛ be ene mejapaye sɛ ɔde dade ne hye gyenimu na wamfa bibia amoso a ebeye din sɛ gyenimu betimi awai ɛnu nti na da bia ye ne udi nkomo a ye boso ka kyerɛ wo sɛ enipa bebre wa abrabɔ yi mu esan yade nti ɛna obeti obi no ye sikani pa wo yɔdefo na nso na yade amenne ni sika nyina asa esan sɛ yade na abedo kro no abewura nipadua no onya ho aduro enti dan ne dan nyina wɔte ya no aduro nso ensa ne yade wɔte ya no aduro ensa ne yade ɛno na Dr. Bansi wo besi saa ɔhaw no ano ama nipadua no enti na sɛ wo maame bi wo papa bi wo nua ba bi ye ka dompe ye ka nkasɛ na sɛ bi nipa kro no wo dompe ne kasɛ mu yade a ɛno na Dr. Bansi tutu na mo tutu Amerika na fo ani kyerɛ yaso ye hɔ efisɛsɛ wiase ayewe ana kromo ankasa ayewo no sɛ wo pɛ doctor bi a obetumi aboa wo a wode abibiduro enye operation enye sekan enye apaso bi enye bibia eya haban kroje ne de sa yade a na ye Dr. Ban na hye no nso sɛ wantie ama Dr. Ban ho na wo tetete no ma bi de oni kodi acha awieye no eno na aba Dr. Ban a ana doctor makochi nkyina bro na sika ni nyina akorasa da bi ye ka ne na akyira wo sɛ tu anamo na bre ho ma ne nkosa biso okotugu ma ne sa oba ye hɔ a ɛwɔ so otua bibi biso nuro ne haban no eye nipa ane ye bopa na se ye ne yekɔ ɛde ya ho ɔde kɔtete ɛde ba ɛye ka ane ye de konwura nim enti na me ne wudi nkomoi sɛ wobɛte ase na bia wo nompemu yade no watu anamo de aba Dr. Mawa hwɛ anigye bɛyɛ wo dia efisɛ ye nim nipa bebre a na omo ba no omo haw ɛwɔ nompenim hwɛ me nim papa bi a ɔba yɛn ya so ɛyɛ hɔ oba na se de ni kotodwa ma ne na ya chia ya nanta na be papa ekuta ne bag na ne na yi ketwi ho a na kyerɛ sɛ ahomete nanso emre wo hyi agenkwa no ahaba mu agenkwa te sɛ Dr. Ban enne wo papa yi ne na sɛ de asia straight atene a wo de ba na kyerɛ sɛ esewani ense wo ka kyerɛ enti da bia ye bozo ka kyerɛ sɛ wo kotodwa betimi ama wo na ya chia enya gudie ena nya dede bi anaka sabi efiso obi o ha wo ne kotodwa bia awieye ebechia ne nan awieye ebema ne kotodwa ye dede awieye wanamo abehu de ne kotodwa ne toto no eti so obi o yusu ka pa ma menche o board rent ehya ase ese ya ubon se ka no upese wo de nam nifa na ekobonkum abra wonya wadwe se wo se ko left ho saa ne nipa bebere kotodwa aye yade bewura kotodwa nim amenu ma wo se nke bokotodwa no ba ma kotodwa ni gina no yade na se no enti amena wanamo na ne kotodwa ne toto no ene obi die esu kekra ene obi die ama ne nan kra chia onam ana ne nan na ebi age ne ho ayebolege ebi so abeda nanta sebe so de ba Dr. Ban wa esan say ye won haban a ye de to so kroma me kansi me bua ka che opense obi ani bi obi a won de so mekere yen eno ane ye ka che wo se uba na ba Dr. Ban ye de haban ne to so a ba bia ukotodwem ya de aduro bia no
ebeko amwanyu asumdwe enti anwene se mi kotodwe na chia me nan nti ayeka dabi enye ka wo Dr. Bawo anwene se o mi kotodwe ni isu ye dede nti enye ye biem dabi enye no kre anwene se mi kotodwe na won na che me ye mo hwe enye ye enti asai dabi enye no kre de ye no kre ni se ubetu na mode wani be che Dr. Bawo ni aboa wo de haban ya tutu ni padwa wo kotodwe no so ama ya bi adukuru kotodwe no ama ne wuti pains ete yaw ebre akadam ntimi nante no ni aboa wa masa no mani nyina firi so efise nyankopon bo nipa de be nipa ba asase so ema ye beto bible na kire se ye ni dua na banfa haban sa yade dia na kire se nipa be yale na wo yale a eya haban na haban na nye nipa bebre nenim tie enu nti na no diabetes yade no enwa haban si ufie na nso akofa aduro guso amana sei Dr. Basi wunim tie nti wono nenim tie bomoden se odi ukotodwemu yade no ebaba yaswe yo ye ka dompe ka kasa eno obi ni namu abu ni nsem kasa abu kasa dompe ni mu abu enso de namba bi nanso obi framia oso o maame ni nsa ko o mamu bui na mo de ka ne namba bia na fedia maame no ontimi kura mpagya ni nsa yaw na atienti Dr. Baba ne de wa me na di mfie ba akoko afe na ubusa Dr. Machi kwai ade afuo bebre awie ye ne de ka na ebre wo enti na de bia ka che wo se wunyo ha wo nsem dompe bu a hyene nso se dompe ankasa na ne to no enye easy si se dompe na ensi su ye na ensi ani ya e de ha wo bebre bebre wo enti wo dompe na wo se ato no e dompe to a wo betimi ama wo nsa so dompe sa anto a wo nsa no maso a enye ye se wo anto a wo pagya wo na enye ye enti na ye ni udi nkuma ka cho se ba bia dompe na bu kasa ni mu abu bia no bomode so de be hia Dr. Ba e wo kuma se anankran ni abowo ni edi ahaban ato dompe no ama won so wanya ofa wudie efise odu dompe kone na ba bia nsem fata ba bia omuntimi nya awieye no ubehu safe adane adesoa edi abrɛw na fe uhu na mane enti na Dr. Ba ani wudi nkomoi de abeka chewa na awieye ne se bomoden foni che kuma se atonso agwa nankran na wo ba ana wunua na ne namu ana ne nsem dompe abu no onfamna Dr. Ba asoye eno obi pagya ne nsem pagya eno obi oseme nsa yiyi obi opagya na beti ne mpagya obi wonza ne nsa atwe ni nyina ye ne ye won wudi oye ne ho a bra Dr. Ba ho eye dompe mienu ne kohia wo eye joint ena wo enti nyankopɔ ye gregro bi ana cartridge bi dia hyehyɛ animu ehya ase se erere a na afi ama won nsa ne lusu ana eye wo ya enu nti wo de ba Dr. Ba wa isa se yesua hunu de ye ne nti ye de aba ne toto so a se wontimi mpagya wonsa se wonsa ni yiye se woto a ento no oba Dr. Ba wa ni nyina betumi apagya toto wonsa se de meto no TV su na afi wonso wanya fa odie enu obi adwonku ye ne ya ne hibo no ye ne ya pa adwonku betumi amu abubu aguo adwonku ni makwala ni mpani o titu mpanimfo no kra de omo adwonku no de ka omo ho a na adane asem ye ka wadwonku ye wata so ba wusisi no kasa bi hye ho na wosene no koka wusisi no eye joint bi na kasa ni chance se rere na bi e trafa ho kakra bia be wusafe uti pains ana yaw ewo wadwonku ho eno na se wantu anamon a wonante kakra koduru a wo be wusa watena se na ye oya enti nipa ba ko se ya atonso ana se mo ha ya kakra kra na wo kwa se ya de wo so di 2 minutes a be wusa wo de be 1 hour bi so ko seconds ma no watena se esan se u Philippines ana yaw ewum na u Philippines na wote yaw no kwa akiri na wanye woduyefo te se Dr. Ma tie de beto awie no be wusa fe wada ne bubuani edna na nanka wutu na wutimi tena na fe de wutu na no aka ho wuntimi nsore kwa no anante biem na fe waka fom adane bubuani enkosi da ben ana abema sa no ma we nyina ahaw ewo fie abra Dr. Ba ewo wa ye di nkomo ka kire enti obi a ne hibon na dwonku ohaw ne amane bi aba ho ama ne wonante na ye ne ya ena amana ka dem ontimi nya no hwe no onfa na ni nkire chamfo ba enyarewa nyina bedwane ye na haban kasa yete na bebuo mu enti obi a wote haban mu abebuo mu kasa de so kasa ode haban bese wodwonku ana wo hibon yate a yenyi na chini enwini sika ho dwene wo yade no se de besi akọ na fabra Dr. Ba ho na fe wodwonku na ye oya no yempe haban fantoto so ema no ma bi ateche ma men na wo bre no emfiri wo so enemi ni wudi nkoma aka cha sasabro yade no a etete wo no amen na wo sori a na wonam nyina ye oya ana sasabro yi die atena meso ache ana yabusuamu die
ɛyɛ sasaboro yɛdeɛ ne ɛwɔ maame papa bible baabie no ɔtwerɛ sɛ sasaboro bɛyɛ aduana anaa ɛko na anaa asona daabi ɛni hɔ tie nie na hyɛ ne nso sɛ adeɛ bɛ nipadua no mu a ɛyɛ yadeɛ na sɛ woanya deɛ wobɛtumi asa yadeɛ no ɛno na na wode hyɛ adum ne adan ɛno na na wokeka nneɛma a ɛnsɛm fata kyerɛ wawu nipadua dr banse sasaboro osuro fɛle yɛn sɛ obɛwura yɛ so ɛyɛ enti obi a sasaboro adokoro no ayɛ family planning wɔ abusua mu no ɔmfa mmra dr banse ɛyɛ na afei sasaboro ahotutuo a ɛtiti nipa bebree no yɛntu aseɛ na afei yɛma nipa hunu sɛ yɛwɔ haban a ewura nipadua no ɛboa nipadua no ma sasaboro yadeɛ ɛkɔ ɛne obi abɔdam ɛnenam obi abɔdam ɔtwe sekai ɛne obi anya adwenem haw wakasa saa ɛne obi bɛteɛ ɛnwom ahodoɔ na ɔtɔ ne nyina kyerɛ sɛ adwene no waka me ne wo kasa yɛ obi atwe bible a wɔka nsɛm na mfa baabi a adwene no yɛ asɛe ɛnyɛ w'adwene sɛ nyame na afrɛ no moyɛ saa wobɛhu no sɛ ate afa so ɛnoɔma bi wɔ sɛ ɔhwɛ ne yie adwene no ka a wobɛtumi ayɛ nnoɔma bebree enti fa ne bra dr baa hɔ yɛma na duro na afei adwene no ɛho aka no ɔda nyane a adwene no ntimi mmra na afei nipadua no ɛnya no fa ahodie ɛtwerɛ yɛdeɛ tie na hyɛ ne nso sɛ ɛtete nkurɔfoɔ bebree wode ba dr baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ama twerɛ no afiri so kɔmpɔ a ɛtete nkurɔfoɔ ɛno ɛyɛ dr baa ɔsa yam kuro a ɛnɛ ama nipa bebree ntimi ne di ɛne wo kwabrane a n'anim nyinaa yɛ bo ha sura sɛdeɛ yɛde bɔmbo asoma no sɛbe ne nyinaa yɛ ɔsa yadeɛ na ɛtete no ama nnɛ n'anim nyinaa no atwe ho ya nanso wode ba dr baa so ɛyɛ a ɛsiane sɛ yam kuro suro fɛle dr baa nti ɔsa no yɛbɛtu aseɛ yɛde kasa no aba awieyɛ deɛ yɛka kyɛw sɛ wakyi kasa ɛbrɛ mu no ne nyinaa no wode ba dr baa hɔ a yɛbɛhwɛ ama wo spinal cord no ne nyinaa kɔ ama wo nso woanya fa ahodie gye yɛ namba no na afei kasa no yɛkaeɛ no yɛmfa mmra awieyɛ ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and I was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bae Wokumasi Atonsu Agogo Abai Hospital n'akyi Enkran no ya was Painters Road 18 Junction Mr. Ochanopa Shia Dr. Ba ewa Accra sa wo pa oyade no aduro na yade na firi nkyɛn na contentem di America akɔde a edi ba ko pe wo wiase entwam da wa asase so no eno ane ba yo eye ba MC onyame onhya opa medase enti ha ya akoma 87.9 FM onua TV akoma mu nsɛm dwumadie no eno na wo hwɛ na wotie ye ne na yebo Ferguson ena edi enkomo na nana owasuoja Belgium ena yeno no edi enkomo no na ababaawa ene ode ne baaye no akua tutuwa menim se edi ne de dɔɔso nanso obi ane nanim enti se akua tutuwe ya ye ka na asɛm ye ɔno nko ne nanim wadawroma bia no wɔte TV ne ho kra ya wo hwɛ obi a prompt no nti wɔte TV no ho a wo hwɛ wadawroma ya nneɛma ne ntɛntɛm because when we say Facebook when you Facebook di edi a wo ho Facebook no say ayi me nua be ma edi a wo Facebook ne akwa tutuwa no akwa tutuwa ne di a wo Facebook but edi no de edoso ukwobo say ya ebeyi faces bebre na ede aba enti no wo de no danso ewa ha wadawroma ewa ha okay na wanye ne wasa wo ye na yen wanya call animu ya de a na je se wahunu se nyame ya adomu a ye de picture no ye de beto so na so ye sika no so ye beje eno na me pese wonya ho nti ase wo ya da ye beje wo kwose ayi kotobon mu ye bewuram ye beje mo ahyem ho bone dodo ahunu wobi ye sengere bi kura na nko no de nko ye yanka obenya wo nanso mu besi kwan no mu bi se besi kwan no oba wa fa de na ye ho sa okay iti ma memra Ferguson so na mimi sa wo say sade na eniema esi koyi de be me na mesusu se oba we de ne wani gine ho pa anka abewa no oh sentanya we dia because no okay because of kasa I said
mission crying or no Casa at least also Casa mature. Na on say wo be wa ne say no. Wo so wo abusua e wo Ghana. Ma ye hwe ne say. Senka uba Ghana yi na ebia wo frɛ no na sɛ deɛ wo ka sɛ ɔba wo hɔ ebia no wo sim 2 wasesa no deɛ wo bia anim na ahyɛ mu ɛna sim yi nso deɛ wokɔ a wokɔtɔ a yɛde bɛma wo ɛna wakɔ akɔtɔ sim ɛna wayi deɛ wonim no ade afiri mu ɔde foforɔ ahyɛ mu ɛna aba Ghana woahu no ɛna yɛka ne sɛn wante ne nka biem ni Facebook account wa delete ne saa nneɛma no a ka besi da hu no na medical investigation or betia or friend sister almost shop no abura because account area ho na me want medical mo bia call investigation to say almost shop ni shop ho my hairdressing ewo na me ne sister no so kasaye the lanka the dey no bit my so bit mistake ya kasa na one ne kasaye enti ense ekoba se impo enipa no okacha wo se ye ne sister 87.9 Kumasi enye ne sister eye wo behunu shop ene okotwae na ode kyerɛ wo a bibia tumi si o eka besi dan enti bi mi susu se nka wo na wo pa ni sa ne men wo busuafo wo ha wo sister wo ha adan na nka wa ma wo no kra no ana ebinim ankɔ fie hɔ ankɔhwɛ okay bukohia ne maame kohia wo no amu kohwɛ fie wo firi mu ana wantu sa na mo we nyina then tia mama na lu that extend in the say that any person in make sure a good baby or say omo hunu ne hunu Akoma FM 87 that any person yan ko investigation to na onem who say oni ni as the na next forward no ye enti na ne ma na mo ka sen ka be back na me mra ɛno no kra so deɛ nka betumi ayɛ too late te sɛ deɛ ayɛ too late so ahunu sɛ waba Ghana waba abehu no na ɛso so hwɛ baabi a nneɛma akɔduru na ebi nso asɛnka wo ma wo nuanom anaa abusuafo bi di nka akɔ hɔ akɔyɛ because tete no kra sa na ne yɛ no wohyɛ obi na abɛwa no a wopɛ obi na wakɔ bisa na ase kakra ehunu abusua ofiri mu ne sɛ deɛ ɔmo siteɛ ansa na ebi kra no a enka wakɔ forward so ɛno mpo kra yɛ obi a wo ha na obi a wuni ha yɛnyi nipa ni sa minim sɛ deɛ ababa wei si yɛ ne adwaman ne no kasa ya ma kyɛ sɛ wokɔ trust no nneɛma bi wɔ hɔ a amma wutiri mu kra sɛ bɛ yɛ enti sɛ wo de gu nsani ani a sika sɛ na sɛ si akɔdi ne hɔ a ɛwɔ se yɛgye sika me expected 65,000 650 million 65,000 okay 650 million enti woni ne di nkɔmɔ so no ɔse sika no wɔde sɛn na di ama nea ɔbɛma wɔ kaa no also no amount is 35,000 enti na nkaka bi a 30,000 akɔde bɛsɔ so aka 25,000 aka 25 so ɔse kaa no kaa no yes 60,000 okay na yɛhwɛ kaa no Hyundai Elantra yeah okay na year 2015 yeah 2015 mo check mama year 2015 kra no a enei say 2015 kra no a Fabio minu ya bema wo ton kaa sie 2015 Elantra kra no a ye betumi atɔ no 60,000 ana I don't know ntim pacho mo check mama na yɛhwɛ na ɛkwan bɛɛ so ɛna wo fa so a wo hu ne sɛ owokunu ɛkwan le fa so a ne hu so owokunu ɛno ne sɛ Lima obi ekoye investigation and the true that na nipa no ko hu say ni kunu ankasa wo and na onu oji obi nso sika nipa nso ko fi ho ekofi ni kunu ama ni kunu kura so saa nipa ni kan so obetu ama the true that na ma me hu say okay owo kunu ni kunu so sika be mu
na ɔde obi nso sika ɛyɛ maame bi ba maame no minim no na ɛno no na ɛmɔ na maneɛ sɛ ne bɛkɔ ne ntumi mmɔ ne bi enti maame no kɔɔ fie sɛ ɔkɔda areka nti ɔkɔɛ na ɔkɔfo ne kuru nti turu daafo na ne kuru kura sɛ ɔpɛ sɛ ɛne yɛ ɔno abɛtua saa sika na maame no. Okay. Matthias, when was the last time when in the Kasa ya Monka said? I think because I'm saying the catcher said, I'm fancy can have a media. And then the cook, the Diaco one in the Medina. And then the Messaman can have one. From your old you come and I didn't man say, no cucundum de mana das. In Tibet, April, now, when so. One ọma woni ọma me kasa ni ade enti ọma me no so na kasa bie mu de na wo ka e de afeska na ne ba ne mpese ode be ma ne ho me ni kasa last time na ma me ni kun ne stepfather na ono so di adanse so ni ono so o last e kon of den tani bona ne stepfather no wi na ma me ni do kasa so e de me nya bote ne se ne ni abenti o wi a ne ya ate do be ba ma ya yi ne bi esi na bi so ma me no me man ko do me nya nche ni ho Mate Ferguson mesan any wedding komobio but ene yi de ye fa so ha ya na me fa kokobo no nsem no ene abadwafo ne ye ntom fa ma akua tutu a na me kan che ne se ne mfoni ni eda manim baga ya sabra me ka sei ne mfoni da manim pa na mfoni ada manim yi oya abayo a oya abayo akoko ye ba me de diaka no ebeka ho aba me mfa ne mfoni ni ntu TV so ne ene no me ma no akwanya no na waka sem papa bi e de akere ye because wo kunu e na wo ye de wo ye no woni kunu na chi ne manu nti mempese me ha na wade na mmom no se ompe ne toton na ompe ne noa na wo mpese mechi na wo bepa aboba ana blender na wo di ayam dia ene wo ma mente ne nka ene ya koya ente sadia ye betwi mesoa ye di ahye ni ase okay timeba okay mama kongo mame na po mu tse ya me adom be hu na da se ana mani ajipa amen hunu rade me ba se ho me hwese wa hye black stars t-shirt am so what mame we just say ye kobo ye ene ye be hye amen just say amen me dia ta wo machi wa haya so achaja ma brade aye yellow na yi yellow bobo no so pa your numbers no 0249 0249 01 01 71 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 Uncle Sokoto Bar and that's all papa bi eti weda no se de mu ene medaya ma me sori kwa na me refi me ho na abroche do papa po me come through omutimi sori kwa adwuma wo mo ya de because weda na yenwunwun na wo ti wani a wuntimi nte no mo sori nam snow nim gidigidi kwa adwuma no rade ho mo so mo discover nso ye ni so me kitwa bi na ti abroche na ho anwan mo nto Sokoto Ba mo mane wo mo na mo fa sra whether no enwunu pa omo kwa den there is a fridge me kai me baby okọ Canada na offer me ni din komo se mommy had a free on my bonte kwa so fridge sha wona mo anu ada ne blog nti ade enwunu so no whether na enwunu san so a wo nkasam yare a na ayi no na ebeyi no sisi a ebo nwunu wura oni padua ni mu abo hu sa ade be che no hunam nyina tutu omo mo to asentini twetwe wo mo nso abo se na etwetwe wo mo de ne sisi ye ne ya nso a na ye ne ya de ne chikasa ye ne ya ye ne ya ye ne nan a bo nse na awurade nyankopon me nkrofo chichira na ejijira mo nsa na me se hwe ade mo kire no a wo de Sokoto Ba ade no wo prapen wo hu se ye wura a wo brem eye tan ya beti ya wo kase o defender eye Sokoto Ba o to na wo di asra
eno ti na ya ma no anye kitikiti hyehyehye no se da be ya wo nkonko dwa ho ya ye no emu ohye ata e kama wontene se be kɔ wani ama akopira ana already e be wro so at asenti woti ana wo de asra se ye wo nan na wapupra pen ena nkase ni mu se a wo bre ye mu ye wo ya woti ana wo de asra so ha ho fa nkotwi ne dendenden e bia wa ye CS pen wo ye funan aba wo wo ye enkofa nkotwi CS nanim wo de fa sra so kakra bi a wo bre ye obi a wo tie no ni nyina bekɔ wakɔbɔbɔ ama na mabu pen ya kyere ato ade ne nso awoba a wobɛte ya wo hɔ ma te shopping bi kakra bi ne wo mu saa wo de tibi mfantwi fasra so sokoto ba mbɛyɛ magic ni nyina de ama ɛyɛ ntini ne nkasɛm aduro ɛne yɛde aba no wenye nku ɛyɛ ntini ɛne nkasɛm aduro ɛne yɛde aba no enti obi a wo ahotutuo wo mo a sickle cell sɛ ha wo mo nteduro a wo bra na wo mo ho tutu wo mo no me pa kyɛw wo de wodura doctor de ama wo no nom ko mo jam na ko ye dwuma battery de na ye wo ye na tutu na wo sori ade wish no fa sokoto ba ma ne sra wonye wish bia bia mu da wo sra sokoto ba ma woni wish eto kwanta ya pai sa huntutu wo so a na wo sra sokoto ba ba bia ye wo ya no a woni wish agye eni asem bia aka ni nyina afiri ho na ekɔ na wo ho atɔ me sra na ho emma huntutu ni sasabro we de ye nka wo nhyɛ dem uyesa wa wadwuma kura na wankɔ tina wankɔ ade akyɛ wankɔ agu ami bia woton ayi gobe ne gobe de na maami hu se ne gobe de ntiduru ba bi no onim sa da wa ma te yenya gobe ni osadie yo o no ma no watum ye se duru kwada osme kompaibo ukwada bi o kompaibo ukwada bi o kompaibo na abrante ba ko ekɔ discover ayi gabiz fufuro bi Awurade Nyankopɔn sɛ na ɔno ne de no kura de hyɛ maame no hu ya no sɛ ne customers nyina ageba wo mokɔ eti wo ma ahotutuo ne sasabro weda we ka wo sɛ fie na wo shop kura wo nkonko bia ebia na aton drinks so ka so nkwa na aton drinks obi so ton bi ebia na nipa no kura de no so wan si di free so wo de no wan si di da so ye bɛkɔ akwa akotobi nti boaboa wo ho for this weather sokoto bo am ne ye de aba we use ba mo bi na anyo anya sokoto ba there be da but use sokoto ba ade achi a wo de ba na wo sore na wo kɔ adwuma ade achi a na wo de ba na wo sore na wo kɔ adwuma na timi aboa ti na weather we ron e free june wa e kobra july ma na e si kuta wonsa no se beda ne nso ototo eti wo ntini nkasem yare ne akwadworo wo so a wo sore a na wada wo sore a na wada ti july ne nso na kit no na aka wato wo kora wo ankɔ adwuma ankɔ pesika nwo be da wadidi so ho nti ye ka kire wo se sokoto ba mo na ye di aba no se de be ya wo nipaduam won kasem unompem ya wo ya no eto betwa ene ye di aba ye painkiller ekum yaw ehye ya wase eti mesra mo kotu ointment beton na mutu eye Congo muntu sokoto ba mo nkan wo ye anuafo no manam Congo enkotu Congo ointment enkofa ada ba mu bia nka ho nyini nua no Congo ni nua eye sokoto ba Congo ointment de mo amunim de ye dada onim se infections adro say ya wo we de ye wanem tibi na fatua tibi na fasra o we de ye keka wo de ye wo hene san bia ebekɔ nti obi ba na wo se o e bia manem ye mehene o se Congo ointment wo de enso free manemu ba wo say Congo ointment waduru no wo se manemu keka me no we Congo ama no masre nkwa manku na sai me e be se me wedi ne to so ye Congo ointment ye sa magic no manya na enso ban me wedi apumpuni me wedi ne dia ye stretch marks e jafa na mama ni Congo ointment no dia asra but wo ba no say me sisi ye me ya me to asenti twetwe me no mpe me chika se me ntimi na me hona me ya ye sokoto ba yes mako wote aze sokoto ba sokoto ba eti muntu ni me to Congo ointment to sokoto ba mo ka ho ye market ama untua kapre da bi untua kapre ye market ama TV ni radio so ya fa eka ye bonya asam keto papa eso ye yire ye ho market o de ne se oba betu akoton na fa so bia da so bia fa ade ni ya ye ni ye ya ye ni papa ene me ya sa ma fa sokoto ba mama umie ni amako utim se nubra ne hahama na di wom adi wom ankasa se wanya papu ti ya wo ya koda
wonu asu hye ma ne brising wamia na de atum na ne afra na de ta wa kata eji so na ahye boss a ne mfifire de o say sam afi pakunu nyina so ekọ na me dia betie bi ofie akọ me diwie ya na menya code me se me dwene ho amanya ma nti ase me no obi di nkomokoro se ni abetie ru ana wa ma yare na me se wa ma me yare se awia ne kwadu mre ni so ni frase se eto sa time na me di abetie no ti me wie ya ncho be 5 minutes me hu se me wini bon nyina si me se hey me kwa de manu enso kura wa na me mia na me di hye me wini na masum me de hye me wini na masum eti me sraw weda we ne die code beti papu no beti mi acho code beti mi acho anytime e de yare awodo na nam from am eti wo sokoto ba mo fie kura wo de osafa kaka de sam wani mu abo hu se wura wo hini mu wo saa na abona ya adwuma na bibia ye kama eti me sra mo amukoto Congo ointment koton mo ntu sokoto ba mo no eye dia eye Congo fo ye dia enyi obi adia se de ye Congo yie ama moton enya so mfaso no saa na sokoto ba mo no so no ya ye ne papa ama oton a ye beto ama wanya so emfaso eti me so metu sokoto ba ni bi nka Congo no na monton fa ema ye se wo yusu sokoto ba mo no na wo bibia wonti ase a ti ne beti ni radio so e de number se to ho no eye 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 be ade ba ko a me pese me kire mu ne se obu ho a wo ka ne se ya obetwe se na frichi anane na mubu a opese ode sokoto ba mo no etwea na tese sokoto ba mo na kokan si so da bi sokoto ba mo ne de wakokan si so awie no pain na wote wo mu no ya wo no na ye de sra so eti mesro se onan ne bu pe emu abu ene de enko chinchire ho ase wo mfa nkoma ye nkohwe mma fa koma doctors ne hwe ba wo ma wie no wo batete yaw pains ewo sa pains no na uti sokoto ba mo na ene wo fa sokoto ba mo ni ntwi ya ja twe wi ya ntwi bi but o de sra so na ebo na ewura eye ni entokro na dada onan ne ho so onsa ne ho ni padua ne ho na ekom na akoyi yaw no ekom yaw ni nyina firi ho na moja e bi epufa ho a amakura ba moja na ni nya na akoku sa akura no e de ama na aye fast na bibia ye kama your number says 0249 01 71 01 and 0204 61 afi Congo ointment ni so obi anto we oba to bi ne tua na no pa ne enumre na infections a wo wanam ye wo hene keka wo nso firi hoban munam ye wo hene a fa Congo sra ensagu a fa Congo sra pompoba wa fa Congo sra ukọ bebia ye ton herbal ointment neuro pharmacy shops akese ne nketo a eho nyina no ebi ewo ho a won sabetimi akem okay me that say niaba ahaya Akoma 87.9 FM Onia TV me sanka Congo ointment na sokoto bam ne bi na entumi emwa wo pa okay sabre de mema abedwafo me wa betiefo madara ye bomodia mame tutu wae we ye nipa me describe it kakra ya cheno me train kakra okay and then they say yeah na ye metumi aka warning 1 warning 2 warning 3 hey be ye sengege sister ebe ye sengege bia wona wo pe ho sister ya wo pe ho na wo sa wo kunu se enye o eye o wo kunu enti wo kunu die wo no wo agoro bi wo ho a ye ni ne sa o dabi agoro bi wo ho a wo twam a hwenchen se ya na twam ko unse wo kunu a enema bi wo ho a wo ntumi nye de wo oni kunu ya na wo hunu na ya wo fekora mpacho yiwani untumi wontimi ni sa agoro no ya wade na sengere na kwa ye de opeso ye wo ye ya de baba bi wie no eso ebi na ebobo ben sesesei wodi sie wukunu sede
se wo ne wo kunu ntam so na atete na wonya kwan ye saa niema na yu ho firi mu twu ho firi aware ni mu kura na ye de wo ye de uye se wa wo chance ya ana niema ya ekoso ene se nka wo mpe wo kunu na wo fa be me fufuru ya ade a wuye ene se be ma wo chia no Facebook me de meka me se obi a ne ba bi obehia ne do obi ko bola wotumi hia no obi ko ayi ase a wotumi hia no obi ko dance ase a wotumi hia no ye bobo yi obi betumi ahia ne de wo ho nti ba bia ne ba bi obi ahia ne de nti wo nyame adom abefa wo Facebook ena ohun se we die obey ne niema bi manage ho ena o sha ase ena utu anamo anka nhye da nye hu saa enhye da nye den saa se wudi no koro ewo ho a anka we bibia ne ho a ehu saa wato wudom nani age wo ho wahunu se de osi bobo ba no opefie na ewura mu we se wonye wo mo ba be dada ma ne bia because se de osi kika ba no o kika ewura fie samre ya o pe papa bi namba o pe maami bi namba wa sha ase o sene niema bi kire se o pese wo no ye de ebobra usunu uban bi so nani ye dey eje ho enti nka we die anka eraba anka we die anka watwofufu ama na tonkwan mu because they say na mema no bebre omo nse chia ye di no omo niema bi wo ha wo kura wo tsesa no ye mfa ma wo saa o wo bedi no kura no ye mfa ma wo saa o se wo omo ani nwan o unso mo nse da nyi sika saa enti wo no ne nyame aye wadom o anka de wo hien anka nyame aye wadom anka wo no wo bebobra because wo abusua wo ho anye bia no abusua wo bi wo ba ko one ne ka ni sister you me hu nse one ne ka se one ne nka anka ne how ba ye nka onka nye sister so di machi ma ono so nye de en so di ni nachi na wo hwe one ne sister ka enso so wo sei da bi niema bi wo ho a me to me bo ase awurawura mu ansa na e bia mama obi aye de abam ena wogi wudi ya eyesa awade nyina ye gidie se wonye wukunu ni ya okwa anopa ne nebeko oba one nebeba wonye woyiri ni ya okwa anopa mu ye adwuma baako mutu muka na moko muti adwuma mu amopo an mabafie enso so mu ye abaako beko akodidwa enti wanyi de woni woyiri ni wukunu ani a wo bebra wa abrabo ni mu papa da bia di se wo ha wani enti eyesa enu ano ne wo ko se wuji ni di na ono so ye de agi wudie wo hu wo ni mu da nenso konkumu enuane wonko abrotire de wo enso wuti ha wudi bi maame kura da bre ne maame mpo wonya bi ni yo wo mfuru plane o wo ne wo ma wo mfuru bi da eraba wo mfuru bi da enso ha nuane na wo ye de wudie hwaniye ma watumi ahyepedi abre wo ebitiri yo na wo nko ya mini ba bi o muni na ne na mo mu wura he ya ade ba bi ye nwura ho da se minim sanka oba de yenki ye wura ho na bibi china e na ebia niema bi wo ha oba ba ba ye but we wo nwura ho da na so hwe niema o de ba o send sika no kra won to mi nka eduru se ya ma na entimi nka sika no niema bi a wa ye ni kula ya won to mi nka ni nyina ya soronko enti oba ade na wo ye saade ade ye ade na wo ye saade no media na de ya twen wo china nyame ya adomo a china afri ene koya ye ti show yi su nyina ye twen wo ma ya ante wo nka ewraba ne wo ye ne de ye mpene ma wo nye de wo ye no efri se ebi wo wanim ma ni bi wo wanim untumi mesai ehosa Funny sika brano. Amani bi wo manim sika pase me mo hobi. Say wow bebe bi no wo be huna man so. No say chance. Say yes na gidie no esa. Amani bi wo wanim. Enti mesiraw me ama wo mese ho sa. Usa wani nye ho a ye nkoje ompa ye nkodi. Enti wadi ne de sese wo ye no. De wode che wo de wode acha wo amodin wa. Na mum de o si wode to car no a wo se car no wo de be ma ne de
one car enyanto enyantua fa ne sika bre no na so due emra boko na yes anyam watch na mama he o ma me ya no da ababa wa ma na wahu no asa me pese me gidi se nye maame no ba ma unim se o maame fo bi wo ho so mo betimi ayesa because se ne baba na kra otimi hu me mama me gidi mama me gidi se ne maame wo but ebia betimi aba se one ne kunu na separate kakra because anadwo na one ne ye video calls na I doubt se ana one ne kunu no so na aya apam na omo yesa be ma so kra so ma kwan sa ebi wo ho sa o dachi wo de be kai wo se okra me ne wo tie no na wo jeje be ma bi me yedi enti ono gidie no kra ho no se ya ampa sa bia one be ma ne na yesa na so ne nyina mu mama wanya be ma papa ya fa ne sa wo ye single wanya wo na wo se so ye single enti ya fa ne sa wanya be ma sebi ebi kra umbu sampo no aya ma enti ye de se adwuma we di be ma wo so person ne bobra wo so tie o kasa mu asa wo ye matured eno na ebia wo se mema bebre ne enei omo nhwa ahofe o omo hwa adwene no ensem a wo keka kire no na ebia wakohwe obi a ne de ye sika ne de ye anigye ne ade ba wo se nkranhye sem na wo de ma no no we hu se wo ababa we de mi refie ho a ebeboa me and secondly wa ma ne wo stepdad wo sister wo maame enti onya agidie bi woni mu so ababa we ba bia me koidi o ebeboa me enti mame moa no se ne anka obaboa be ma enti se we hu obi a wodo no emfa ho ba bia wo hia no ene social media na no ane de fa so ede ni nyenya ebi di nyi omukunu ni mo yire enti nka hokra de nhyɛ dan ha me ba se wa ba baji wadie na wa ye ne se ni de mame wa anya ade minim ebia na bibi wo ho no ma wo soso no ye fra wa na ye nya wa wo be kirem ebia na bibi wo ho e ma wo ye sa na enye sa pa de a sika na wo je se ka no fa ne sika ma no me ye se na wo pese wo nya kwan twe ho a de wo be ye be ma ho ato wa be nya kwan atwe ho bia ye na ho nto because they say wa be finance se wo kunu enti ye fa se wo kunu nim ade a wo ye no eye wa wo pe na ade ye se wa ware nso ye a stake enti mesro we ye one number 1 e ma ye nsa amra ena nwumre ya no wo kɔ ne keka ne ma bom wo ma me na tia se o stepfather no eni ho so di bi kura oni ho enti kɔ pebosia na fa ne 60,000 bra no kra ye wo se ma wo ye nya so ensem bi wo kra wo ntimi ka mo ye deep things mo ye deep things na so we dia ana wasa be shia ne de na me kra initially nya nam ne nta wo oba ye kro be hu no me ka se bia normal na so oba ye hu ne de mo ye deep things wo so wo kunu enti hwe ye ba bia okeka kɔ no e bia na wa ware no mpe bia mu dia ene me enko deep na yense no na ene e fa ne sika ma no na so kwotena oba bi because ware nko already mama wa se ne dada enti me mesre no ye ba ne na so on pass and papa bi nka nche no fa ne sika mbre no no ene ye twintwan fo evangelist ma me da kakra me kan kire ma ba wi asisi a ne se sa mahunu no internet mahunu wo wi edi enya pa mahunu ene bebre mfa nimu no na kako ubu ho do ba wodi din no beba bare nimu na obebo din no nimu no nya ne be yaba about 90% ya no na ekoso meni se maka na pense meni akwa bi jan santa so na ba to oni girl bi sa wa hia no wa friend no so obedi holidays na nimu no de kama na free na suro ha no kɔ no se nkatwim enti o girl si free ka mu a si o se kai we de mempe e wa no odwane wo na ekoro obi ba na aka we enti e be sra mema no yem ya ni na ho na de afuo pii no ya ne ha adwene o me be se me de ba ko no be so wo abusua wo nua ma no hwe sa ne ma bi a wo sisa de bre wo mu nyina na wo busa ne se enti sa perfume se de ade nyina se eye no de bre ni nua ma no ali su kro mpete du na ma bi ka ebia ni se we wo be kwa ko frɛ no kra no obeka we se fa no kokot wo wi obeka jo so pa ko bondua o ka se open na after all minim se bia minyi ni se na abem se ma da kra de ne ne ahwa ba bi oro be fa no ma da de ne you twi atwi ene ye nyina ye twi na atika enti mesram emema no mum ye ni nawo na emma no de sade no kunya do mum ye ni nawo na ma me das
Okay. No. Mami. My bro. Obi koto catch your baby. Ɔde kaa ne kyɛ ɔbaa no a ɔde ɔbaa no din yɛ pipa no ɛfiri ɔfrɛ no a ɔmfɛ bi ana ɔfa akyiri sɛ ne ɔbɛbu ne dua na ɔkɔɛ baabi a ɔkɔbu ne dua no na ɛbisaa ne sɛ watɔ kaa ma wo maame ɛsɛ no na ɔbaa no ɔne no adapɛ no ɔso baako bɛyɛ 2 years ni ne na abie na ɔmo sɛ ne dua no nyɛ yi dua no nyɛ yi ɔde kaa no kɔma wo maame a na ne nua koraa na nkɛyɛ ɔde kɔma ɔbaa no ɛsi dua no nyɛ ye na ɔsɛ no onim baabi a ɔbɛfa onim baabi sɛ anyɛ tua ne ɔbɔ paa ne akɔgye kaa no wɔ nkwantia yo abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ wo bibiara ɛna awie so Kingdom Herbal Center yaba yɛbaeɛ a nnupa a yɛde abadwa so sesei no nsuo no ahyɛ ase a ɛtotɔtotɔ nsuo yi June July deɛ nsuo no ɔmfa nni agorɔ ɛno nti me maame nom me papa nom a montie me yɛaduru a yɛato ne din sɛ Kingdom Garlic Bitters no abere biara no yɛba a yɛka sɛ aduro wei yɛ aduro a wɔsi fie biara mu no munya aduro yi bi deɛ nti na meka ne saa aduro yi ɛna ɛyɛ aduro a wonom a ɛboa wo yi ɔhaw bi a ɛwɔ nipadua no mu aduro wei nyɛ sɛ wobɛka sɛ meyare sɛ woyare wonyare o wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛne ne aduro a ɛwura wedie no mu a ɛyɛ adwuma ne ɛyie wo a wakɔ ayaresabea a doctor aka kyerɛ sɛ cholesterol adɔɔso wɔ nipadua mu cholesterol no adɔɔso wɔ nipadua no mu nti no ama ɛde haw bebree ana de abrɛw ɛne nti maame paapa a wotie me ama kyerɛ sɛ woayɛ kɛseɛ mmoro so ntino no ɛmu asisi mogya no ntimi ne afurusane nkɔ mma wotena ase kyɛ kakraa bi a wose anansi akye me nan anansi akye me nsa na wo nsa no ayɛ titiritii sɛdeɛ meyɛ me deɛ wontimi nyɛ ne saa wo nan no ayɛ titiritii ɛfiri wo to ase ɛba wo nan kɔkɔm na ntino no ɛmu twew ɛmu tumi twetwewaa wo dan a wodam ne kɛseɛ bɛyɛ sɛ studio ha na sɛ wopia kɔbie wo pono adeɛ kyɛn no korɛ tumi take wo bɛyɛ 30 minutes na wontumi mmie wo pono ɛne nti me maame nom me papa nom a mowɔ saa haw no aduro a ɛbɛboa wo aduro a ɛbɛgye wo akagyinamu aduro a ɛbɛma wo ahoɔden no aba no ɛyɛ Kingdom ginseng Kingdom Garlic Bitters ɛne ne capsules ɛne na ɛda wo TV no so a wohwɛ no saa yɛ aduro wei ɛyɛ aduro a aba a ɛboa ɛyi saa haw no nyinaa obi so wɔ so a ne nan ase ataatae obi so wɔ so a ne nan no ɔde tia fam a ɔnte sɛ wɔtia fam daa meka dadoa wɔ no koraa no a ɔnhu sɛ dadoa yɛ dɛn awɔ no nti sɛ wohwɛ me ɛna awia yi baabi a wɔwɔ Ghana nkɔmɔ a yɛdi sɛ wɔwɔ saa haw no bi a aduro baako pɛ ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛno ana ɛbɛboa wo ɛno na ɛbɛma watumi agyina wo nan so ɛno na ɛbɛgye wo akagyina mu ɛno na obiara di ho adanseɛ sɛ woyi wɔ baa o bɛrima o na sɛ wo nan no ataatae emu ayɛ oduduudu wa wopagya wo nan a wotumi sɛ wo nan no mu ayɛ duduudu afei mu a mowɔ asikyire yadeɛ no wo nan no na ayɛ sɛ deɛ yɛaso gya agu hɔ emu twitwiw emu yɛ wo ya aduro Kingdom Garlic Bitters no ɛne ne bitters no ɛno na sɛ wohyɛ aseɛ nom a ɛbɛyi saa haw no nyinaa ayɛ dɛn ɛde afiri hɔ afei wo nom aduro yi no ɛbustu system no onkwamoa na ayɛ mmerɛ no a ama yareɛ abɛtena mu no Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛne ne aduro a wonom a ɛboa wo yie paa wohu sɛ onkwamoa no akɔ so yadeɛ ntimi mɛtena nipadua no mu biem sɛ yɛ diabetes na awɔ sɛ yɛ pressure na awɔ pressurefoɔ no mesrɛ sɛ wowɔ pressure na wotie mi a nipa dodoɔ no anim sɛ ɔmowɔ pressure ɛne nti na ɛnɛ meka kyerɛw sɛ wo na wotie me no wo a wohwɛ me no deɛ wɔ sɛ woyɛ nie ɛwɔ sɛ wonya Kingdom Garlic Bitters no bi sɛdeɛ wonom a pressure no wonya bi ana mpo sɛ wɔwɔ pressure no bi so a mesrɛ wo sɛ ɛyɛ pressure aduro paa Kingdom Garlic Bitters and Capsules wodeɛ sɛ doctor de wato aduro so wonom doctor deɛ no wie a bɛyɛ sɛ 30 minutes ɛkɔ 1 hour no hyɛ aseɛ no nom Kingdom Garlic Bitters wo a wobɛdi adanseɛ pressure kɔ soro a ɛhu ɛba fam a ɛhu asikyire yadeɛ diabetes kɔ soro a ɛhu ɛba fam so a ɛhu nti sɛ wonya Kingdom Garlic Bitters no bi hyɛ aseɛ no nom a ɛboa wo ɛma wapɔmden no ɛkɔ nkan obi a wobɔ wa obi a wanya field obi a kyɛ sɛ awɔ ate asi wo so
wohia Kingdom garlic bitters and capsule onuma wutimi da ema wudidi esiesie wuye garlic aduru edi kan eba wo man mu eno no ye woni nsuo ene ye woni topa ye nso ye den ewo ho enti me kanfo saa ye nu papa we e de ama wo se ba bia wo bia na wo temi nka no kope aduru bi to se wo yare asikyire yare wo yare mojabroso a wohia Kingdom garlic bitters and capsules onuma ema owedie no eye kamache siesie wa hankasa mesro number no enu na good TV no so wo hwemi number no ubetimi afrɛ wo saa number yi a good TV so yi na ɔhaw bi a ɛhaw bi a no ofra yebenya abotrem na yesi ya kyerɛkyerɛ mu ama wo nso so no wanya wayaresa wanya wo fa hodie number no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 eno any numbers a yidi dwuma ewo ya so eye nti ba bia wo bia na wo temi nka no ebia nkomo ya yedi upemu nkyiremu bia ofa number no efrem a eyade a meboa wo ana de toso eye mema no sese nsu na ahya aze tutui na mebisa wo se maame ukunu san na munam sitie ukunu ma wani je ana se wo ma wani nje ana minua bema wo nso so utimi esina wo ukunu oyire ana wuntimi esina no Kingdom ginseng power capsules eye memedro bema bia waye mre ewo Ghana ha bema bia woni ne yiri hia ontimi nya na sede se embema no ada me ba me ka me na me boa mema enti na a wo hwe me minua bema me papa obema na emu aye mre obema na entimi ngina so sede mapagya me nse no wohia aduro ba akopɛ eye Kingdom yaduro a yato ne din se ginseng power capsules eye memedro a wonuma eyiba obema no esori gina ne naso minim de enti a ama wo no waye mre eye nyini ana se yade bi ne ball frame ne kyirikyire mu numbers ne na good TV no so no fa numbers ne mu baako na frame ne kyirikyire mu ka wo hawo kyire me na memboa wo na menyi saa hawo no nyina nya den emfa mfiri so eni ti bema bia wo tie me oba bia na wo te me nka no mesro so wukunu ayemre wukunu ma wani nje ewo mpoma eye Kingdom ginseng power capsules emema duro na aba na eboa mema ema omugire omo na aso no sesei awode ebi wom awode mema awode ma enti so wunya Kingdom ginseng power no na wo nonom a eboa ema utimi disina wo yiriye mesi we nye peking kran eye aduro a wo nom ama aye nipadua ni adwuma na adansidie akyese ekoso no omu frifra no ne abrofo fita ahu said sesei Africa ha titru Ghana ha de Kingdom ginseng power no eye memedru a abrofo no se de si to no me kura no eye mihu enti so wo ye bibini a mentena ho aduru bra wo so koto ye aduru Kingdom ginseng power capsules bi na wo bema no ahode emrem wato Kingdom garlic bitters no so ayede aka ho number no ene good TV no so no obetimi afreyen e 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 afei emano de ne e super tremendous capsules nsuo egu ase kekao enkawo wase unu kunishia na bema nsuo eba eye super tremendous capsules eno ana mekanfo edi ama eboa eyi enam yare bia na ewo wo so no mahame minua ba wutie mi wakon a wo de ne enko ne eya se aye saa enam yare no enye wonko na oso oku enu ntina mpese ofre mi wo de ye numbers ni gu on frɛ number no wo ye oba se bia me de makwa enam yade no enko na ye nkyerɛ o de wo be ya ebeboa ama yade no aiden etimi akɔ entem ede ama wo enu no upe bia ba bia ye to nuro ewo mayim die ubowura hɔ a wo nsa bɛka bi sɛ wo pensem nkyeremu a number ne gu TV no so no fa number ne mu ba ko na frɛ yen sisi na bibia wo bia no ye ne wo enka enu achi no efiri bɛ sɛ busumi yesi maka kyerɛ wo sɛ ye bɛyɛ
operation de ama omo a ete esi omo ni so ete ebesi woni so a de haw bebree de ebrew na tituru no ye papa no ye maame no ye nua ma omo anyini ko omo mpani fie so no womo anaye anasa ade no eta ha omo ubohu se ete ni nyabasa na nani so na ye ni bisi basa wo hwa ade wo hu ni ye afei se wo hwa ade ye yelo na ye ne se kwaita ne se gun se no wa chia na ni se ebi afo kra ne kuta otimi de phone no wa ye ni se wo wa chia no sa me pacho se ete ni si wani so a Great Kingdom Medical Center for say ye operation na ma free say aka nipa 14 enti me pese wo betwere odin for first one na ye hya ase bosumi a ye besini de to so miensa no ye se ye hwe nipa 200 ye bedi kan hwe 100 July mu no on the 3rd ye be hwe nipa 100 nipa 100 no aka 14 enti frɛ numbers ni no good TV no so no na ye hu ba bia wo no ye de wo to say bia wo anya first month na wo benya August ho na wo benya de so wo pen ntem a ene wo so frɛ ye enti se wo a ete abesi wani so woni sika do koy operation ye ya ma ye nju sika ya so ye no ye wo akuopon akuapem na meka say me ti kumase ana meka sa se wo pese wo kɔ hɔ a wo kumase wo sunwane wo esirem ho baabi tachiman se nothing part na wo a faka kokoforidua wudu koforidua main station ho no ubenya akropon car unya akropon car na kache driver ni so ubesi wo Kingdom Estate anasa number na egu TV no so no fa number ni mu bi na frɛ na ho hyehyɛ bia no yen kan kyerɛw oh number no na egu TV no so no ana wo nkran so ankran baabi a wo bia no faka ekɔ akropon titru faka no kosi Medina udu Medina also per coupon car ubenya coupon car wo eye Western ne Central also faka ba kra na ko Medina also per coupon car no aka che driver ni so ubesi wo Kingdom Estate ba bia yesi port foforo no obo na obo hu se estate ne go kra wa adwen ba so wadu abuchiri na so ye Ghana obo ana ye be ye ete no ye be hwa mamu free enti no mesro Dr. Pani me number ana eda ase no 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and after 0559 76 11 44 0559 76 11 44 ti me numbers and you go on Dr. Pani me de na da ase no bibi biala wonte ase upe nsem nkyerem sɛ ye duro no sɛ ye etenesi woni so na wo se ma free TV no so a hyase frɛ me na ye monko ntimako me de watiefo no wahwefo nyina ebesi ha nyampisa o papa pamini abema aha Akoma 87.9 FM on your TV app no Nsem twumedie no eno na wo hwɛ na wotie no na enche ye bɛkɔ ahoma ne so na fe yakɔ akɔfa etiefo so de ɔhia no ɛwɔ Facebook ɔbɛ no ɛwɔ ne na keka afanie mama no sɛ wo bɛ yi wo ye ba warefo sɛ ho asema pa ko ye bubuja okay na me nkɔ na me ne pegi enye yewi a ye bɛba na fe yakɔ ahoma ne so na ayona pharmacy fo do 1+1+1+1 3 that is a gynecare piling and a fe impressor mami mako on said you be there you be no e bi na wo be wo de ye me no enti no de meton adro ni wi a ebrepam no me gada me facts na me na ba ai me pese me hwe ha obesi aka no me de me judi na mo we de otwotwo mutwo pa o catch no de miame also the police has no friend also chino mame pa ma kono se Ghana Blasters e o match ti nyame ya dom na se de omo colonize ye yeso etimi ye omo se bia e ban sa bia be enti se bia ye de na meti atenka na makosu gine de akuya gine de akosu ampo de ye nyama ne mfa na se wonko de ye ba ho na se yansa ma bia mu a no se fort mistake wo ho ni senti na meka chaw se ebre na anie entwen emani nsiansa ma wonsanka gynecare se be ya ahemfie ho se ho nya nika se na ba no wo mabie mu a eja wadwendwen
na wo bisa won se me nko ade adenti na nana ba wo ma bie mu a me se eye gynecare syrup se uhu se nsufi ta afiri wana mu ba na mpo no de na ba a enika nim sebi enka kakra ewo mu a anasa wo de no eyi sa akato a mesrew Ghana Blasters be wini ni enyina wo gidie se ye be wini utiri anya yi a enija ye beje no wo ntumi enyi bi enti mesrofo namba yi na kopa gynecare syrup eto oman mu ha pharmacy shop bia anase herbal shop bia obewura no obenya gynecare syrup no bi ato ni senti no fa namba no efato ansa na makomense no 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 ma ko Mrs. White yade no de kan ode pon se adokoro wache na wo de an atitiw empode bia gisa wo de wonsa edwi honom a wo bi de am so ba kono hu na wo so fan e de si honom wo se eho keka me ana se ya na ensuo efiri ho ba eba so a emu anyai enka kakra ewo mu a mis eye white yare no e na etete wo na se white no etna wo so che na ekoye ko ankra utiri ankoye ya ebetimi ase wa wo de no ebetimi ase wa wo de no entimi ma aba entimi ma eba wo entimi ma wo ntumi enwo eba ne sentini me se memma white yade no entna wo so enche enne ye ne nam bebi obedu bia sabi se ka wa ma ko ntimi nka se me de me di me huni wo me fie enti no wo nkonko yongu utiri ankoye yia no akwakwakwote e de afiri ba bia enye e de akọ wo fie eye emwa bi so wo mfa wani enhu ne senti no me se gynecare syrup enu kwa ne edura wo white yare no anase wo de po yare na atena wo so ache ama sabi ahemfie wo anika eni wonom no kona kopa gynecare syrup ni binom na bebo na to white yare na se na wo wi obefre doctor penyin ka se doctor we do na wo ma me koto no mo ye no eye edu papa enti o ma pharmacy shop bi obewura no also pe gynecare syrup the Iona pharmacy for ede aba adwaman so no de bia me betena me se nye ye nyina mpo ne betumi abodi no ni se enti won se TV no so ye de ato so fa ofo ne fetwa wo wura ho a wo se mama me pharmacist edro we na me hwehwe obeyi bi ama wo na wo de akwakwa kotu oyare no ase me se eye o mense na ntumi mbaye wo de en eba ani tum empo no de en eba na eyi ntoantoa akese anase wo de en eba ko disa busumi biem na obese hunu moja ni a meso ahomeka ennim etwa se oba bia busumi eso a se wo nyem nko ade a odofo mesrew e wo se hunu moja ni amro so kura na nya nansom ene mfie mu nto obetimi nya ne nanum enya bone nanso wo sha se wo nya ode na 2 days 3 days a e wo so hunu se utiri ankoye yi a ohaw kese pa ene de bebrɛw ene no de kwa befa so betu mense ha wase no ne bo enye dene nanso eboabo ano ana entumi mba eye tuntum waya se wi wo de ne ba na waya se ya wo ya empo bank kitenkete afimu ne nyina obebu nsa just 3 times a eboabo ano ana akofa fibroid yare no ma cause e de abraw eno ne yare ehu pa ye ni mo bi o fibroid yare a mako waye operations upon operations ye de sika ya kanene nso da ne da ade ne kwa na asaba ento dofo entwen ma enu bunum entwen ma fibroid yare no embetena wo so na akwa fa o ha bebre e de ama wo me se ne oba bi ne anika owo sika pa nanso so ye bebisa se wo sika wo nyina de na wo de ye wo so mfaso ene de oba de wo so mfaso nyina ne se wo maame ya wo na wo so de obi so aba wiase na wo na masabi oba asu adi wachi e de na efe se oba beka se ma nanso esanse o menses ne hyase a etete wo na wanhwe ho asema nka no eno na akofa fibroid yare e de abrew ene ma bebre woni nka waware fiem efi se wo so ni mfaso
bema chisika ware wo dia ne sese bi wo no aduane asi da bi eka no nko ade anka wona wosi niema ebi wo bebre nanso so ode basa be hye ne fie ma nanso ode obae no se bibi nti no ma ko wontumi enwo a wonkuma fo mpa wasem wa ma se banana wo mpa wasem ni senti ena medi gynecology syrup adanse ede amawo enti sa won se bomu ha bia kone kope bito mesi wabaya na wadi mfie du na ko mfie du num no a wonye mu ne nsa no ebre na anie yanhwa na yempe dori bi mambofra no se beya enkofo o ha kese bia emfa mbre omo mesi mihu yanka o eni adro wo kromu ha age sante age enti misro eye gynecology syrup fibroid emfa ho ni emfie edie emfa ho ni kese a aye edro gynecology syrup no ebebo na ne fibroid yare ni nyina ena na mesi opanyi bi fredi adanse eche doctor panyi wose me fibroid yare edi 30 years ewo me ho nanso me koto gynecology syrup eto 9 pe mashasi ehunu mi mojani a eba fe oba koso beka sa ne de na eba efia wotim ye de na da ne calendar ento okotena ha afe baako na watu afe baako ena so de edan ho aye den pa ma ko ne bo so aye din yie ba esan se efia wotim menses nti ye de na da ne calendar ye de gi akatua nti no eba ne sa na ede aniwuo ena de abre no ento otena ha na watu otena ha na atu me so odofo men kotena ba bi ntu because of menses ho hawo kone kope gynecology syrup na mwone ntu sa wo hawo ni nyina ase emfa mawo obi wo ho no mo a me say ne menses atete na ma sebi wo twa brantem 35 years 34 years enkane no ye ma me 60 years mpo mako na otimi ewo nanso enannuane ye die no any the way weather conditions ni city no mako wo be 35 years 34 years na sebi wo twa bra watcha wo de ntem na se monopause wo de na ba wo so ntem na woni mo hawa wodofo monopause de abre amanfo aso monopause yare atete obi amane manyinara omodwane agam efisane de na ba se wo kasa ne se wo kasa ena meto ase ya meya ena mentine mu twetweme ena mahaye mi sei na se on de bia wo complain eye monopause yare no ena eye ne sa monopause na wanyan ena ama ne widiem ehyehye no mesi se wo yesafo ne bia edro na ne gynecology syrup makoma yensa fa number ne bia ebia na obi pese ofa number no etro 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and that's 0597 21 60 37 0597 21 60 37 order for kone kope gynecology syrup nom na ohawa mabobo so nyina no okoto nom a ebebo na tusa ohaw ni nyina ase ede amaw mesisa wo yoba na wonni atenka black stars berry ni wutira nye yia wonte hwe oba so de sebi be ma so mu e wo so otimi ti oba bi nka nanso enuanu ma ni bi wo hono mu a ma ko so mu da wotim keja sebi o ma yese timba log no da bi eni kwan so oba wo yesa se wonwu ye ni kwan so wo cell tissues ni ewu ade wo wa wo so wotinka saa so na sebi ukunu anaso wakodonkua eba wo nchen anwumnura e wo se wote wo ba bi nka ni sentin se atenka no ewu se den emfa ho ni mfie dodo a edie kone kope gynecology syrup ni binom na bebo ma atenka na ewu ni nyina nyane ebenya abemben na watimi ama wukunu so ehu se woye bema mu ma comedian no si so no me se eye 1 + 1 + 1 is equal to 3 eye piling capsules koko adro papa koko ama osisi ya wo ya woko agane wo se moja wom aso wo se esisi wo to nketenkete ema wo to kwan se bi aya na ekekawo ana se mpo no koko no etima ma obema no esi ni trasa kone kope piling capsules ni binom na bebo na tu koko hawo no ase emfa wo ni bebi a koko no se bi atiti wadru edro na ne piling capsules ena impressor capsules eye dompemu adwuma wachi bramu ena ye wo ya waposo ena ye wo ya usisi oto ase ena twetwe onsa ena onano eye otitiriti a edro bebo na tu sciatica yare no ase no eye
impressor capsules dompemu edro papa edro etimi tu sasabrase edro na ne impressor capsules mako na wo pe impressor capsules bi nom no na wo pe ne oil no bi so edi twitwi wo ho ye koi no na ye de number no ese tudwa last one eye 0597 216047 0597 216047 and that's 0597 216037 0597 216037 Marco mida wase dasene ye besa ne ahyia na ye bom pese nyankopon won hu ye mmobo na ye ntimi chi England fo ani entwe wo machi ye ye mpene bebre wo de ba ko pe biw ne ate wo nsu mu aha ya 27.9 FM TV happy birthday and fama mame sewa Nikki Pizza Fan Club London wo enawo enti mame sewa Nikita eni Pizarro ekuo mani nyina mpanifo nyina one say happy birthday onyankopon insha wonye okase o ma so enfri atomo enko atom emo womo edo ye papa na me insha happy birthday dear enkoma Rosina Patin English government hospital ewo na won so oye adwuma ewo eastern region me pacho anya no nyama debi okay iti mama sewa na eda so no Rosina Patin we ye Rosina Patin English me pacho the other two so ma me no ade o shakoko na okay English government hospital eastern region we Efizak ewo na also oye adwuma okay na Nikita so what say and then one share question the black star tabia kama na we ye hitama ya chargama enunti England de omo beba na so meti omo samia meti omo piga so ti ase aha it say obi aye krado ye hwe ne ye bompa ya se nya me say we grandpa ibo we ye ya no bible ye na why na bompa